baby ani daso enie no ho ena papa we oma ani daso etumi epie enya asem ketua kora eno ti afinfitiase ebesi sabre yemu se odede bi se ede ban nwanwanso ade ban ena krupo twedi apon basa ya domwa ya ma no a wo se enase ene anwumire dodo no a ena yeye nanso nyankopon adawuruma wakana kaba na tabankase no akata ne maso enya asem ketua kora Timothy Nusum Sapresimes. Seek the kingdom of God first, and all things shall be added unto you. Yen share radin and tene kane na diaka what the beka home. I was Sompa Asem Mpe Nipa Jumadi so. What could Masamo refidie and matromo bidie kope bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba. Timothy Nusum Sapresimes. Yen share radin and tene kane na diaka na what the kind who Jumadi we so. Obati omna someone can ewo Jumadi we so. Sa and our nere mame yabua ekuya Esoma bronya waya abrewatia wagina adwa na ye hwe animu se ofalumba obetumi ababa kayensa eno ti no ye hwe kwaya woba de ya obebo awuram wamaso ababi obi ayemfa encha kese emfa enkoma no producers ye no mudi dwuma wadawroma enyanya bi ede besemo na anwumrei eye kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so ha ena ye begina kokosati Fletcher omo boy dwuma enya asem ketua kra na wukọ master control room hoso so a safo kantanka sempremu gosunia brantie fa wenda ya brantie no ono na medical ka se oso ewa 10 gram enu ti yeso ako a woni twafo hene a wo bedi anim nya asem ketua ohua brantie no a sedi wo si gina so no enya asem ketua kra wo madawroma na Facebook any social media handles no nyina da YouTube any Twitter no yetimi ene nanenam so subscribe share afufuro hwebi wotie bi emfa free wo ekoba jesi simpremu bema oni David omo bo adwuma sabre no wo mo antawroma ena Sompa TV yedi atwagu enso ewo so who say man no day Monday papa kufu bofu ba bema esuketu am yi pebre na say Yaw Aboagye Oforisuo ni ntifosuo menam tiadwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so enya asem ketua kra na ye kai atre atiefo nyina se Yakopon hye ne ho animunyam a na wotwe ye baba besim no ye de dwumadie foforo bi baba be wura ye dwumanim ama na ye kama pa eno te ye wi onsem kan ya ye de betu ye tiefo anim na ye kama pa omna samo bibia bokode Vosu Yakopon adaroma nipa de aye nipa ya so be yakoba de du mebi ana honam no ayemre nanso adoti abasem ti Yakopon ye de ne ye timaso rabacha de ye kasa de ha tete se nyame ne ye de ne na me komemi am nkyerewom our 21st clinic I see fidie go ni the way out nurses ni doctors ni go ne ye adwuma Oforisuo so mo massage so ko oba na be ma na massage me oba be ma massage me amempe just oba because we oba mu na baye Oforisuo ba bia be ko bia oba ne be ma wo ne se mi ade a mo ba mi sa na ye obeto ntem se ma no nso wampo Oforisuo sa ye se wako salum ne ye onan se de ta utwa wasne wanhwe wo ye nipa nse obi wa ne feelings no ba na wo hwe wo ne friend say onu kwa ugbo ni dinchemi Sarah May ani Veronica mam yenu ne gina wo anya Veronica bucket we Veronica nipa nti omo twetweme na chese ho no ko na omudu na kwa ye twetwum wi a o ba na nwa ya ha to Oforisuo me kanfo bibia obia man se wa na mo ana wo tifia ho twetwum no o pe ba bia massage di papa dia 21st clinic no doubt memfa ho ne baby a wo memfa ho baby a wo so wo to anamo ko ti so fa na ye isi a se me honam jejamo so se me ne abrante hia pa e wo no ma bi ho enko ho ontimi sta ko ye miemo anya ntokwa se ntokwa ye tubru ayo na wo ka sa abrante bi friend safo Gosuni abrante also o ye macho man na no na me hwe bi se wo sa yi bi aba ye de shirt se jacket ehye wo bi ehu se enya obody ehye wo ma hu se wabo mood Oforisuo se wo hie obi no so wabo a ene ni ntinyina
says our body the fire artificial. Kwa me no obi ankoti nyina o. Ahode na aka me krama de kakra. Nti se safo pese ne body na nyame de ama no won pa onkoto sa jacket ne bi je. Why? Amafo head that ticket. Etua kazika be safo kro. Ye ne ane de o motete. What? So far ne nche ma misala kuba. No okay. Sompa hema. Sompa hema. Ya che o mu nyina yenko en mfosu. No okay. Ma me tia bibia boko. Ofoso akropo na environment ya da so tiase. Yetiefo ne yahwefo adofo nyina nso tiase techere mada abodwe mu tiase dan kuto na ye de be ma twedi ampon ba se yi adom no na yasre ne sese ne osidi ye fra hyase ewo ye die kwan so no tonkoso anhoahoa na omo ya baba na wonfa yenko wi afi we se wasumdwe ma menchia Dr. Yusuf Sally Food 21st clinic Dr. Penny Yaw Richmond so ene lab technician omo ho nyina patient ne omo maka nyina nso yeda omo nyina ase na me ne opanyin ne kɔ ho nti wa mpacho wa ye adwuma na honam abrɛ no mesrew kɔ na kɔye massage ne bi na nim sɛ machine treatment nso wɔ ho kama afidie kuku de ade wo hyɛ mu ana kyɛsɛ yade bia wo hwehwɛm sɛ bia ade bi wɔ wo nipadua ne mu ade hinta bia na yi naba ene yade wa hodo nyina se atika ne yɛsa no nti obi ankɔ na bibia enkoye mfama na ofo so be ma keja guma eba ne se ya na adofo ahwe kwan se futu sem no odi be ba no wanya bidi abo mbra medase ana futu sem a odofo ye de ebre wo no na nsem me ko TikTok content fidi ne so na so obi ye de yo ya bo amali bia bogase debe futu sem no obi gyan omo obi antru obi afo na nem koda na aba no so mo so na ya so brachi o se ko so mo ni so ni so to ya no se akonta ntu obi afo ka kiro man hene o se akonta ntu obi afo na boys no de omo ye no eno na me ka kire ya o se ye ntumi nya Ghana maburu sa se yes ye bigya wo mo sa so mo ntimu mu a ya we ya hwe ye oda wo dem kura na editu aba be susu ebu punani eno tie so kakra wate na ye de ya no a dodo no abetumi afa ememu atumi adwo. And then for two someone the everyone say get out from your common your comfortable zone. Get up from your comfortable zone. Or for eduru baby a emma wabra bonu enyina faako. You shouldn't be stagnant in life. Or for mama can't you say nipa wa hwe ase no nya wa wie ya no no. Eno ti baby afu say your comfortable zone no a wagye dem wadwo ho no ene me kan kire say so ho wate ebeboa eduru baby abrabo na ye bono so ye wadwene say ho eno nti no wo don sa show damri fam na wo de wapim so bia enye yi a eno na me kan kire say ebetumi ayeyi ama get out from your comfortable zone. Abrabo no betumi ayeyi ama wanya ba no bia turi sa wo ya wadwene se enye yi wapem so a na de besi bia ensi dia odofo wanhwe yi a de besi no betumi asi ama odi abraho unya ba no bi na waturi eno na me ka cho se wo weta so na odi nsi yo ekasa wo ko akwanim afiwei ene ne fiti ase ebe ko na wie ya me wo gidie mapa se ba bia wo gina no wo beso ho na yedie ebe so bekoso ede ama ho orofo ye kan chiro bi se abusuafie ho na wote no wache wo ho dodo eduru ba bia aduane kura wo ne wo yire eye kura na ye hwem edi mu atem be na edi mu efiri se emu ohwam abusuafie na wote wono ho na wo manyina na so eduru ba bia abrabon kan kono twensensen ewo fie ho eno na meka kire odede bi se wo so abusuafie ho na wankasa wo han wo dan a eduru ba bia Nyankopon bebie kwan ma wo so asiwo de eno tin sa ba wa Sara
se echeye ansa na wonya ba atri pade a me ka kire wo se ye wadwene se honhon na wo ye no a waye wadwene se enye yie na sene a waye nuro bebre sene a wakọ hospital bebre enu nti wanhwe ya wonya ba ne bi no ena me ka kire wo se ubenya bi wate. Get out from your comfortable zone. Enu nti sa ba wasara ye na adwene se wode ne nsa ehye ne damri fam na watena faako na watena danchem na dabia wateni su a wodofo enka wanya yefunu amfa anwoba wotu anamon eya na adwene se obesu agu awurade so obekona so afie na wakọ bompaye na waka kire papa ne se ewiase abrabọ ni mu asetena no enepa bi ewom bia no ono na de made a eno so ema no bane bi eno nti wanhye dantra ne to so eno tie na nwumre me ka kire obi ase sa abrabọ no enkoye application na watwatwa wodofo pem kọ wanim tu ho na mo na obenya adwuma no biayo awade no obiara na adwene se wope awade bi obekọ bia no nansem keka bam na awade na gu me ka kire odede bia na anwumre se wo a wakọ awade bia no a bibi nti wo sa ba afie no entra faako. Get up from your comfortable zone na kon efa kokọ wanim enu ti sanwenta so okoso wo abrabom na nsi yokoso wo abrabom na ye wadwene se baabi a bidodo bi apem kono usu betumi apem akwa duru ho a ene me ka kiro se hweta so ne betumi ayeye di ama e ben na wiase abrabo Nyankopon tumi enye abrabo ben pa na krupo twedi apo basa ya do ntumi nnane akire nnane anim mfama wo enu ti e ka kiro bi se ade bia ye na adwene se be atwen sensen na enye yie no ena nwumre me ka kiro se ebe ye di ama wo na ni ye be ye no age se wo sinkete wo yire wo ho na opem ko wanim enu ti se ye free a comfortable zone na ye adwene se ye be ko akoyanim ni ye di nsiyo ene nwenta so akwa me wo gidie mapase krupo twedi ampo boye no obeyiwa free futrum na wadu ase mapoma so eye me modofo pase Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna Samuel Oforisuo dasi yan sanche tifu bim na pramso hin na bebia obia no me mo official pakese pa na minchia na free na free o Ashtown me da matuni din ahunta hu Oforisuo na no me call na ho na my respect nana Ashtown free ai my respect ne pa says na me respecting by me the pa so me call na never say na anu ya na ne na ye nan so me can say out ya say na anu ya na ne na ye nan na me call na free on na ne ho kani abaw na mini ne da na o ma ne be chia me Oforisuo du me bia be ka se be me bia wo kwa wade na wo wade a hwehwem ne yi dia akono so de be ya unko bo adwaman na nkum yi na nkum na free de ne ho kani be chia me se wo mo me wife ni no nyamye nkwani me sa chia no ina me ka cho me sa chia no na me bo na baso se da chi bia wo kodwom a me ma no na wo tu kwan fra broche ba na oto ade abechewa e ma ne ha wo beto ade pa no de aba abechewa Oforisuo nim dwom nti ohema a onso e na free ho kani onso ma me no papa ye do ma se ohema free o ma me no papa o ma do kama pa eti wo de mi nwi ayere obey oba akoko o mo Oforisuo wa ben seti na nka ko Roma so ai kwaku o dabi asam na waka no Oforisuo ne na ma hu se wa ben wonim fom aye kwa ne na ma hu se wa ben kwaku na se Roma father no minim o kanfo ade minim be bia kanfa minim se Roma father no entoto no wa ben o se de zanka utwai ka o samle ka ya father Oforisuo na free be bia wo bia no
ahunta huna na frie no ono na wugye akyenyi wade bi wudi ni duru oboze asofo akesefo kwa ye mere na no kura dadi na no kura dadi na ba bia obi a chiawo Oforisuo abrabo hyase bia nke hiama moa na asam na wode abana na odin na adane be amanfo bi abesenwe obi beka sanka kusie nya fufu anko bedi nanso waduro na ntima anko ni bon na abrabo hyase bia meka ne de obi apɛ ne ho sesebe obi tebusua fie nanso abasa osekramu dakna no na ye ka che obi ase bibia wo bia na ma waba mu esese opem ko wanim ampa Oforisuo sa wo hwe ye Ghana mamu anase ya sante mamu ade a wan hwe nipa no be ma wakɔhya homa because especially bu ho a na sika ne bi kutaw na bibi nti ahye Oforisuo sa nkrofo no ya ndo masem ye cha fe ya obi afe ne wo benya bi wo kwan bi so na wo bɛbɔ bra ti na onmutofo ye maame awurama otonyum bi osi oda chiri yaw ya sin wo ye wo chiri de ento Oforisuo ne topic ye dawe eno nso ntimi mu nipa bam se wo betra samonan na no no obi ka chire obi se ni kunu ompa dwuma obi nso ka chire obi se ne yire mpa dwuma obi ka chire ne baba ma se ompa dwuma hwe wafo obi ka chire ne baba se ompa dwuma hwe wafo masom Oforisuo du mebi ene kre ye woni pa bi wo Nyankopon ye wo talent nyame de ma obia woni pa wabrabom Nyankopon mo ni pa bi asese be preduasa o mra medi hia anase ne ho mekire no na maninya no ye nya na asase so special ye ne Ghana hakra de Oforisuo atwetwe bekum nene se wuti Asem Mpe Nipa ne ye tufu de a ekwan bi so ye nkrofo bi a o mako school pa so Oforisuo ne sebe ubusa no 1 million kwa wonya matete sika no obi so ankobi Oforisuo ye obetu sika bo wa manabra abra ni nyina yi sika fu ansa chacha ni nyina ye ani bre ani nsiyo ani den ani adi bi wa ani adi hunu obi ani ade ode kontokwa obi ani ade ode di nturo obi ani ade sebe anu twa enye no ene ne ye ka ade bi anipa onim ye bi Oforisuo sore waka de tu anamon na wo ka se wo di ni pachi ni wo di sabe abrono a wote so wo di efi a wotimu di Oforisuo anu oden sankrofo yi na amanfo obi ka na wo mpadwuma ya na mibusa se ebi anya nipa na mpadwuma ebi anya nipa na sabe wo ye kwadwofo na mibusa se be de ne wakwadum na odu akoro obi store Oforisuo ye kan na ye tufu dia ye woni pa bi wo wiase Oforisuo se wonya sika even 20 million na 10 million kura na obepeja na oboafo ne wan eno so ya de ye tufu a ye fanko na emom se sa sika na obi dum ma obi nso a sore waka fanko twa wanum ye onkrofo bi wa ampa ye kan ni nuanom o mo wa brocha boa no e wo kwa bebre so ye nipa bi ye be fa ne kwa brocha ya tra ne be de o ni nyina mfa ene kwasi jika we na fa ye adwuma Oforisuo ye nim nkrofo bi a ye to taxi ba ko na ma no nanso ne ni nuanom o mo brocha ba o mo pesika ko yi o mo no ma o mo gifri no obi nso wiase god bi sika bi e wa bushom ye de ama no Oforisuo de area confirm eno sa wo nipa ne ye ka kire osampa emu oden de emu ha dwen dumre bia ye keka mpa adwuma na bi wai nanso eno na ye nuanom se le omo so waka de on sa soso no yire ho ne peja ho Oforisuo me gidi ye se afutu sem de na ya wo ka no wo ka se wo ye fi nipa brabo ma enye ye because de nipa ye bia ni wa efata ye ka futu sama de bia sorry free last year ya tufu sa beto samre nenso obi akonya mane obi so wodi nenso be ne den ye mfa mo ho ane de bebo ye be sre nwamma memma mrantie ene mpanifo ye kan enya mpanifo nkuranko panimu bi wo ho asebe wodi abro ehyesan ka samre ne madiye kana yire diye na busua diye nenso wodi abro ade ne beto na abobo ano nenso aprato atwene sika bia nwaso ne di ti ye be sre se bi beto nsam
na se fa ye bibi ofosuo sori wakwa na busua ebi ana nipa baako Nyankopɔn hyɛ dam abusua kakraka no wayi nipa baako sɛ wo mabusua ni nyina na saa nipa no ofosuo sɛ okodi abro na ye ni afo a abusua ni nyina kɔtɔ amenam nti ɛbɛsrɛ sɛ na futu sɛmi obi a wotie yɛn ne etie obi aka ho bi yɛn nyina mfa nyɛ afutu sɛm kɛse mfa nto yɛn so sɛ nipa de okase wudi akyira ofosuo wobetuma ɛnɛ ɛdɛ paa special nsuo to ne ofosuo wotwe wo mu ɛnyɛ easy ɛdɛ nanso ɛmfa so papa bi amba yɛn nyina nso le waka ne yɛn hwede Nyankopɔn bɛyɛ na mi sɛ Nyankopɔn ɔno ana behu bebi ɛde bɔde ho de hwehwɛ ayɛ dɛn ɛbɛfa ma so de aba fosuo me da ase. Okay, yɛkɔ na yɛkɔpɛ mi so drink no bi ɛne 5G meza no bi na yɛmfa ɛni adwuma maka kyerɛ sɛ apontoɔ ne abɛdi ntuo no nyina mizu 5G meza ɛboa papaapa na wonya bi egu fridge no mu koraa na ho te atasu a wode sɛfo ahoho a ɛnya asɛm ketewa koraa na wobɛtumi akɔpɛ ne duduom ɛne ɛwɔ sotɔ na waton na wate so ɛmfa so a mizu 5G meza ɛdi ahim ɛwɔ Ghana adwa so ɛne sotɔ ahodoɔ nyinaa ɔrɔfo mizu no ɛyɛ yɛwɔ mu mienu Miss Fruity and yes our mango flavor no enya asem keto akra no manfo dodo no akra ze na sa 5G meza no memma no mo a kofie kowu ene atika atije papa memma no edi ho adanse enya asem keto akra empa so nkomo etretren pa 5G meza no ebeboa yenkopa bi na opere dodo atopa de a Manager Daniel ewo 21st Kenikahwa overseas sa ena Bikan supermarket abawa anomanye post office ho ubehunu ewo ho Mama Esther o Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa yenkope mizu 5G meza na Sachi Enterprise ewo asafo abinchi oni VIP car park no ena edi ehwe mu Kwakuachi Company Limited epuwe mantemu Eastern Region mizu 5G meza KF Kinju Enterprise also ameheya oni ndom hotel ena edi ehwe mu opamangwa brosana se yenko pemizu 5G meza clinic of the moment here 21st clinic no ena womuna samu di ho adanse ne no said ye wokoye no mosiemi ane nkyere wamu no ni mu nyina aye ha yenkwai massage papa na aduru de be ma so nyina aya bibidru organic ene de ebe ma wo na wonim se bibidru di etu yade ase ensusu asoboni bia ne ho a ebija ewo nipadua ni mu 21st clinic na mekamfo nam de ama wo se menka ncho se siatica no eno na ma 21st clinic waji din pa eso sisi e fa osire mu na akokom na akosi na azintrim yade siatica no ya papa yenkotu ase 21st clinic ene betu ase no de ama wo yade bibre biada yemfa koda wo 21st babies no yenkwai Niko enkonko jibi wotumi ato mame ana papa ana oyonku bi apena asem bedin na nyoma konkan pa 15 branches na no kra enso wa afi yebibia ka ho said ye beya yebetumi ahwega nafo yeko Europe ye service ko South Africa 21st keneke yeko ekotu yade ase de magana de hye anya asem keto akra Kumasi ehwa overseas oni Alpha Radio no na eben ho sa na oboase Council Quarters God Junction oboase Domi Market ubehu 21st keneke wo ho sunwane nkranza tachima 21st keneke osinyimini 0540311311 0540311311 3 Herbal Center du papa odia badwa so na eboa ne tu koko ase 3 eco capsules koko master obi a won master hu eno ti koko no ne master pa 3 eco capsules koko master orofo aduro we na meton bia ma na anwumere omanfo dodo no a na edi ho adanse se etu koko na se deku na mema no kwa di adanse se said ye wonum a eduru ba bia ma ogina so no enya asem keto akora yekopa akira kwan 3 eco capsules koko master na mekamfo ama ho se koko wo so nko ade a yemfa entu asem na ho entumi ento kolinaka ba dani heba Mr. Heba apidank okwa obenya bia to 0546107107 0546107107 akwantu semina ye express group orofo ya fi akwantu sem enkoda no Canada US UK Australia ehfa broni krom bayi na express group ontumi emfa anko orofo ye kɔ ne akosua de ye kɔ ne akɔya adwuma broni krom yenya sika de abehwe ye busua de a express group nkete na mekamfo na media ma 0249 000448 0249 000448 express group ne mano no frɛ ne no mu antwetwe nkombo mamitia Ofoso be mameda sina machia yetiefo nyina biem na o hwe enne topic na wo de aba na ye papa me no mienu de
nim se wo ho aya no aka wo nchinte yo se fabra na ye ntimi mfa nhye nkofo bi nso enkran emfa nhye wo no de ofo so be ma sometimes eya na yetete ya maame nom ne ye papa nom nchen ye rent dan obi wo ho a wote ni nua be ma fie obi wo ho ni nua be fie no wote enti on high dan obi wo ho adwuma na wo ye no fo so be ma eye store dan no wanya wote ano enti adwumaden bi anhye da ni ho sorry ni so yi ade de ama obi na enso so no wasa ba betena se enso ya abrante kwa ne mabunu blemu no e was at this time na otimi yi adwumaden se be ya dachi bi no won so no ye friend is ni fufuo so ne dachi e wa abra ne babunu blemu na wasa wo so ne tuntum so isanse sa wa anyere ho anya adwuma e wo omrante bremu a bra wanyina wie no afi na afi adwumaden yo e wasa wo ye basa nso emwa wa ho odensem enti e wo mrante kwa ne bi wo ho fo so be ma ba bia wote na ofili comfortable ofise e ho ne ye ma no adan ya yetua ne ka be se 1000 bi ana se 500 bi but sa wo check ba bia wo free e ba adwuma no TNT ni ade onye sika nso free ba bia na boso me beso no wasa aboka e wo akire wo mu se ase de adwuma bone ne pa adwuma pade na so to da bia ubetimi asori afiri ho na watimi akọwanim akọpe enimde afoforo akọye nsa no dwuma foforo akọhye nipa foforo adane ablabo ne ne wo foforo kwan so asompempi na ya na ye fili se ba bia tie na ye okay asa ye mpese ye be dai ye be koye nimu anase ye be dane ye ho ablabo we ne ye se te sa pawa sa wo bo animu na sa anya oda me pa cho dane ye kire baby ababeto be anso ya na ye mpoyem ye ntina faako emmobra eto da bia ya no change environment ya no akwakonya suahunu foforo bi ofo so be ma sa wo hwe ye na Abraham a wo hwe Hebrews 12:1 na Awurade hye no se onfiri n'agya fie na won kwa asase no be ye bo hye asase eso de ama na ho no be kwa akofo n'agya pade nyina de afiri na wo hwe Hebrews 11 one so a verse 8 no wase wo de sitie sa de ne netimi boa no ye woni padodo na wo ho a ba bia wote no kasa bia won firi won kọ ba foforo so be ma wote dan bi mu kurapo na wutu akọ ba bi no na ye task kese ana se asudie kese bi basa woye courageous ana se wonya kokoduro na sa woye strong woye den na wo de nam ye kasa mekọ a ofo so be ma be kọ na besi wo ye nso de ne ye pese ka kire wo bi ne ye say a little drops of water makes a mighty ocean. And namoa pimbia so no 1,000 miles and it begins with a step. It is a wo yanen kakran start small. E kakran kete sano ubehu safe adole wo nyina ba beye pudu afe de nipa dodo na no e na eba wo nche kran pa ba bejemwa. Ye ka che obi se nkechi. Da biara da mesese wo do ho to asafo Awurade so na se wunya nsi yo wo homa there is nothing na obeka se obeya enyeye with God all things are possible said the Isaiah 41:10 kan ye no wo se ensromi asafo Awurade me no wo ho waka se dia che wo se obehye ye de obeboa ye wono ne ye boafo de a esatu ase betua na mopa bi ne ye de akwa ye ye die mapa ba bi etene bi ye yofo so be ma meti ase sompa ase nom ye se o ohene ile kotachi mai sompa na se konkranza sompa mi so ha na me ma mi frɛ sra so ma me wa ha mi bibia wa ase ntofo so be ma me se ho ase tena be me di nteme nko adan ya me kwa koto aduan because ase no de bia so amedwo me be me ya bia me say anase bia me se niema bi ye wo nurse some of the teachers wo ho a ye posti wo mko rural communities na na nsuo ni ho na kane ni ho but ye ka kira wo so betimi ato esumu wo firi sum ni mu a ha bia be pie wo anim no wan kasa beje wo nsem ye ma ye kasa nwa ne ye ka kira wa ne se eye atuanamo ekọ wanim koshia ne pa foforo kosua adwuma foforo ba bia wo na emua wa mpacho tuanamo ekosua adwuma foforo betimi aboa bla wo hia ni pa foforo no na wo nya experience na wo de dane wa bla bo menche wo be hu se wasi edi ankasa ya enya sa wo dan wo bi nemom wankasa wa ye independent person wankasa wo kasa ma ho afede wo na wo maami anase wo nua bi so ma meboa wo si etie
ni aye ne yofo so be ma ebe boy te said de Abraham wo ye sitie ma Nyankopon asem okọ ye nso no okonya abọhya asase ne di ye ne medase na anwumre. Okay, Denise uncle. Ya radin show ni pa bia wotie no ni obi akese onhyira agya sɛ wɔdwo so ɔtɔmpaboa na wɔnya ne kɛseɛ saa na me maame prophetess Elizabeth Dankwa so maame wɔyɛ nhyira mama brabo na me nhyira no bia obi ana wɔnya ne kɛseɛ ɛmayɛ ya afutu sama beida biba na nanso so ebi aba ebi ba saa nso ane nyinaa nso adodɔ ho na ɔmanfo wɔ fie nso so anya bi atie de ato nkotodum na ɛde wɔn akɔ anim wɔ abrabom ɛwɔ abrabom no ketua bi ekura wɔ so ohunu ne yɛ bɛyɛ kɛseɛ ne mu so ohunu ne yɛ na ɛde ofombo abrɛw ntimpanyini sɛ ɛnwa ohunu ne ho so hwɛ a yɛ ne yɛfrɛ ntope awɔ ohunu ne ho so hwɛ a yɛfrɛ ne nwanwa enti no mo bɛyɛ namfo mo nyina nam bɛkɔ akɔhyɛ business bim na mo so apaa the same business ani etua mo kapɛ no ɛtam mo kam na obi yɛ manager hɔ na obi de yapam no efiri sɛ ohunu ne ketua no so hwɛ ohunu sɛ de osi ohuru ne nsa nti ɔne mpanyimfo ato nsa edidi kɔ obi nso kɔɛ no wɔ paa kyɛn deɛ n'adwuma timi yɛ ɛno nti ne korɔ no ba na ne so yɛ wɔ n'ati kɔ kakra bi ekura wɔ no so mu yie ne hunu nea wode yɛ de mfaso bɛba kakra na ekura no mempere mfa nkɔto bank sɛ ɔkɔgye wa home ɛbɛkɔ akɔ hwifiri sɛ ɛda hɔ anya adwuma bi ama wo no kɔmbɛde wobɛkɔ akɔyi nti wo nsa na ɛhye ebiem sɛ wo bɔ bra na adwuma wo yɛ tu aka 5 million agyae ɛyɛ 1 pɛ sɛ yɛ tu aka 5 million na wo sɛ links wo hyia titirifo wo hyia mpanimfo de a wo de pɛ bibi nti kɔ so emu mo hunu sɛ wadwuma a wo yɛ na de wakɔdua na 500 de ma mfa so obi ampie mfiri so agyae mpacho ne light bill kura nim ne boɔ sɛ wo kɔ akɔtɔ prepaid kura onim sɛ de site kɔ ummɔ bra no no pɛ baabi fo ani kyerɛ ɛne obesua nsa no dwuma bi kura na wie na abɛde ho sɛ master de wobɛkɔ wani mu abrabom dan sɛ wobɛkɔ so atena wa sɛ yɛhunu saa nneɛma nketenkete wie wɔ asetena mu a yɛbɛko akɔ yɛnim na bɛsi yɛyie enti yɛsrɛ onipa bi a wɔtie na anwumere yi sɛ ampa baabi awɔ no yɛ baabi ketewa bi na ɛde ne dua enkyɛnkyɛn de ma nsɛm bɛɛ na woteɛ kakra bɛɛ na ɛba afutuo bɛɛ na ɛba ni dasoɔ bɛɛ na ɛwɔ hɔ yɛde obi yɛ adwuma na yɛde ano na ahyɛ ne bɔ sɛ me yɛnya nyame yɛ adom na ɛpagya mede wobɛtu kwan sɛ adwuma no gyae ɛbɛpagya no ɔno bɛyɛ aka ɛbɛpagya wɔde korɔ no bɛtoo so na ha ho nsɛ saa dadeɛ deɛ wo deserve no gye na ade tu susu enu ne mfie miɛnsa a waka na wo sika ebetimi do so watu kwan ndi saa me ne wo tobo yɛmprepɛ yɛnyɛ ebɛyɛ yie no mpaakyɛw ani die kwan so ɛnɛ atwam aboaboa nkɔfoɔ bebree bɛyɛ yie duru bɛyɛ yie no na boni ayɛ yie baayɛ deɛ de tufo aka kyerɛw sɛ abraba wo bosinkete bɔ ho so na nante aha nyɛ yie a aha bɛyɛ yie nkɔfoɔ bebree wɔn kurom asetena na yɛ wɔn dɛ kurom bedi akwo so yɛ firi ɛdan yɛ wo nyina ndu 500 yɛ woska wo pa na yɛ mobile money ono so nam sɛ nkura ne adwuma yɛ wo nti every 2 weeks bia wo yi akura di na wafa nipa foforo ndi so so to na ade wo no yɛ krachi ni sa mobile money bi na wo bɛyɛ na mpacho yɛ yi adi 2 weeks di ebra na wo bɛbɔ ɛnu nti na wo so fa bag bo wati sɛ bɛma ɛden ya wo ko school shi adamfo wo classmate chama me bɛsra wo kuma sem bɛsra wo akra me nua bra ebi abekɔ akɔdi 3 days a umra no hu baabi a pai fa ebeyeye ɛde saa bra bɔ bɛfa ɔde fo bi ahu na saase wie so anye onipa a wɔtena baabi fa akoso ɔde bɔ bra ɛyɛ de ɔnante kɔ nkura wodo so ansa na wɔkɔ hyia na ebi ni wɔ no wɔyɛ na diska aba ndi sɛ wo bɔ bra susuma okuro mu nyɛ ɔde aha de ma anya me wɔ fa wɔ ha na ano na me ne nkɔfo bi di nkɔm mi tu ɔmfo se na me kɔ ahwan na menim no ai saa yɛ bɛkuma se ne yɛnim obi a abusua fie wɔ ha nso yɛ kɔ a yɛnim ne yɛ kɔka ɛne yɛnya baabi ya dentini ya amfa yɛne ya nkyerɛ wo kora ba yɛ dankɔfoɔ studio yɛ dankɔfoɔ de nkyɛn no kakra ne yɛnyɛ timi ha dan tinam kakra ne yɛsi yi nti man nwene ne awunim no na abrokyire na nkakwan bɛda hɔ anka wo nwene baabi akɔ a wo bɛda saa na abɔ wo so wɔ Ghana ha so obetuma akɔ anim na akosi wo yie nti yɛsrɛ onipa a wotie yɛ sɛ afina yɛwuram ne yɛmfa mmɔ yɛ ho so afina yɛwuram ne yɛmfa ntu anamo tuuto so sɔre waka kokoro bi so baabi a wate sɛsi adwuma wɔ no wokɔ ahwɛyie nko ana hia na bɛfa ama wo inimakura bi ɔte na kura ase abrabɔ nko yie ma no ɔte sɛ galamsefoɔ bi tu sika wɔ baabi no wokɔ obie ɔkɔ excavator ayɛ adwuma wie wakɔdi gro nso wɔn yɛ ntɛne ma no excavator akɔdwi fam awie atu na tia ma ɔmo sɛ ɔmo horo ɔmo ahohoro ne nyina wie sika wura bɛgye ne sika kɔ yɛso ɔno na yɛ akora wɔn yiyi nneɛma hwan pan ne ɔmo ano mpanimfoɔ de ɔmo agye ɔmo de ɔmo bu no ɔmo kɔ
oyi ya wo first excavator ni nche mu gold na ehye na tie mu epon ni nche mu baabi na akwana ne nanim dendenden no owoche bi ha ya bɔ ne hini nyina okwa wo nse sika gu ne ho ofiri krom na ba ye oni ani da so hwekwan afa so abehia to okoso tena na kurase na ne yentu bi wo ho no okoso tena na kurase ya business ni wo no a anko be da abobra nyame wo kwan afa so pagya nipa bia ebi a wo mpagya ni ma me moto mu ho di batro sori firi ho fa konwa tena so dwene ho anwumire nsem a ye kan na sori anopa ba ko pe chikra ma me se ma me yi bi pesika ba be ho me ko fampa bota maji na me ye ni da ho nso ampa ubetu kwan na afene nkwa wie obeka se me wo fatu mefo na ampa e de maduru baabi mo anim na ho so ye ni da ho na abrabo no besi wie ya okay enuti pen napi na wani ya tutu so bo ho so sinkete na so maami buchi ya no ho kakra se utu kwaya kia ne ken kwa kushia oboafo na no so atumi aboa enuti asem na ye ka che odede bia ne se get up from your comfortable zone ma baby fa kontran ode hwe ne ho nya so ho na santika sase osi achinye ode ho ana tafre eduru baby entafre ho so ho wate abrabo ebesi yi ede amount 05513131 05513131 0548 na 31 0548 na 31 hello Hello, the Tifoso. yeah Also, Pizarro, the Midwestern Kinkers. matem kan dada Afoso Dauroma. I'm in Fakuya, Sunamentia, Mikrum, Bapani, Nana Yepukia, and Tankunya. Me Moma Joanna Dui. Sansa Asem Mpe Nipa, and you for Mudima Cotinepa. Now, also, we come as so, and Asama Odiabano, Monimra also. Kasa ya emo 2 years pa na I can't send the brain straight nipa e wo wi asi. Sanse voso ka asem bi se o ti baabi ti se abutuafie ne se voso o hwe na niema bi nkoyi a e se o tu anamo na wi ase ne so ti baabi na ho to wasomdwo a emma adwi bi nkenya o se kosoko na ko wani mpo pa baabi fa otito sanse wo baka se ene me o baabi ti na me ho to me de ane no ano no na emom so ko tena obi fie na ye se wani ye ya ye hyemra mawo eniema a wo mpe wo behunu a ebema wani aba ho so amwa kwa ko ni movoso Pizarro Kinkesu Macrao. okay hello hello majo so twe ho kakra fra fidie no hello baby afrefre wudi wanyina na usua wadi mfie sei ane watra she kakra yentie o hello baby afrefre wudi mame Asem Mpe Nipa. kwajo supesi Ya, edina kumba bodi wa ni wa. kwajo supesi Oh. You know what bodi? kwajo yanko yani Na na ma me chia. Una ne chia, una chia. Ai ma, na koda na bosa na ni wo. Uga bebi, uta tieno. Ana mo ye yo yes boy. Ye adia. Ye. Ese ni ba ko tan di kan ba ko ta. Ai fi to. Ye ba u ti de ko ti to yi. Aba to se wa wo mo ma. Ada ju. U ba ya ma me ni ba ke na hala. Ya tu ya de no video wa to de o de ya u tiene de. hello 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 Hello, Bozo. baby afrefre wudi Mi bindi uro. kasa free he hello hello Hello, Fu. yeah when you
Hello. Someone I'm working there. Asem Nipa. You got some traffic. That will come from. Obu ka chere ba se. O koro so yire ho show safo mu nsuo edia e ko mi an eto so tipa ni pa se. O tra ho do ta je o dem so. No come mu bia ba. Bye. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre wudi. What am I doing? We did this alone. Solo yentio. But now what kind of thing by and I'm 4 and 5 9 and I'm looking just well. No many me no most women. Let me cook myself I know most women. They say most come on to women say I got no man but to move up to much and make it and that's my kind of work from that Yamislam. Okay. Almost serenity what page. Hello. Hello. What to make? Hello. Hello, who? Yeah. Yeah, I still need any east. Yentio, I still. You, who, Mefa Quanyas and Amachagana for Sabri, Omuti, Station. Ofu, you say, when you be out to I also born was one of our so young. As I say, I did now, sorry, now, so for call a Jumana, Guautia, need to say, yeah. It's a best stress, move the friend and need to the parcel. I bring an old sorry, nothing, the Alcate, they also whoop you cry, the other you be manas, you say, eh, dear, I can't one quite mouse in the near you my no, I teach you much, then, eh, what if you want up and see a best for when you're yes, will be beer for sale, beer and one also said that they are near my so editing me upon kind edit am I for Medawasi. Okay. Hello. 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 Hello? Baby afrefre wudi. Oh. Hello. Good evening. My Joe so mama wudi baby afrefre. Mr. FM Mary, Mr. Sophia. Yes, mama yentio. Because she was some more than there in the first time. It's not far from me. If I did for her, I would want to. I would want to let her know that my colleagues go on Diana may say, look, I did not them. Say, we are saying, who say, I had it down for my own. Okay. Hello. You see the yes, I'm a brother somebody, obey an okay, a man of the black. Now, put up some of my me, yes, a minute grass. Neck on time, who say, many you see, a cobat say, London, you be never say, many cousin, obey and what no demanded. Mesona me take ya. You can't know me, your mocha, or say, let it like dinner, I don't know. Not a farm mammy, that's not a text in the big. And I met the phone and said that it was in the phone. I'm a married man at the man. Some hope of my neck, no more. I mean, some man trying to let me be the other and let the many children room. I had mamma to see what you say. There's only that forever. See, most of you yet. Most of I'm then I'm mindful. The devil, the maturity, the taping is very No. Okay, nyameti ase Osei abrabɔ no pem soa no na wo ye ne bra dwuma nanso ene odi na ni chiri wura mu no enyoma afa ediama no. Hello. Hello. Oh. Hello. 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 Baby afrefre with the last caller. Hello. Ofo. Yeah. Majo so eburu. Ofo we de mesa wa san mu asusia pe bi say no ni man fa wa mu asusia pa. Na hwani o. Ya wa kra ba ko pe na na ekua chutu class me atenti. Na bibia boko de. Ofo boko ofo
Enyim de maka me go. Mble bi atwam ko fa nyi so ye bi mani. Edu baby. Me wo ye nya akwan nya asem de akwan ni dai. Me maame. Me kwon nkenuanu ni bi pon kasa akwan ni sasa wuti. Before mo share the akwan am di ti fem. Me kwan kanka kra. Ofo me nya 5 months ameba. Me to ma 25 million di etu. Ebre me maame ko na no se da akoso. Enyoma mu sa ba ye din maame. Obi asan yi ni ofo. E ka se maame se me ko na fi me fi den ama no ni sa akuro. Winya no mpanifo na atna o ma ofo. Me fi dan tu sama maame duro nyi. Asa to container wo efie nanim afa ne me. Ende ye hia wo fie ho na se me nka ho a maame se me ni wonti asem no mo nchensi. Because so ni nyina so ofutuo ka ho. Ofutuo ka ho. Da maswate. Ami chiramu. Oma mojuma no. Amkos da masi. Okay. Eroti Asem Mpe Nipa futu 7 no. Se ofa na ye ho adwuma. O se krupo twedi ampo ba se yedom. O shira o ka ho. Hello, last caller. Hello. Ojina so. Hello. Ow. Hello. Yeah, good evening. My Joe so a buru katechi baby a free wudi. If you see some mind kese minia. Yetio. Ofu trade e koma me pa anyumbre. Na nyete ne se na your village bi. Na me papa Ephraim. Me papa Ephraim no na ni mama e di. Nti e ma me fi me di nkete se me fi ekura ho. Na me di meni abetre ayekrum aya saman kese ya no. Na isiran kanyankopon se me yensa no no wisa blabo no akoyi ama me. Se dia me ni o ka se inde se ye hia wo abusiafie ho na se me nka ho a fosu ema Vanessa eha ama eniama akoyi. Okay. Hello. Ende ama mabrabo no asesa. Ofutu me ka se yankopon ni monyam se omo wo ekura ho no. Ende se mi koto enafofo ni bi. Yetio. Ema ene me ko ekura ho a omo a boys no na munyo mu sa se wo ekura ho no. Otu ebi mu adani wi ebi mu shi ebi mu nsa. Ama bofutu amode mmaye no yankopon be shira mo na obeye mo kese. Yankopon ya makoma so de mo. Bye bye. Amen. Enoti ya catch yourself, get up from your comfortable zone. If you say a true baby and nipa wa hwe ase nkyere wa wie yi o. Enoti ya catch o dede bi na anwumre say on penwenta so honhom. On sinkete, on mane homene so. Na nam sayo no. Na saye wa adwene say da ko bi wo befa bag asem ko ho. Na wa firi akura na se. Ana so wa firi baby a wona ko baby fofora. E wo gidie mapase. O se krupo twedi apon hye ne ho animonyam. Yeko computer so dwedi emra sesia. Mama miti de bia me na no mu no chef dank Herbal product. Ade. Senior man no dutu no oba mi ntimi kura. So wa dutu. Ayo senior. Me dey ade dank Herbal product mama miti de bia me na no mu no chef dank Herbal product. We dank extra. We won ma wa ho tutu ni na ebejai. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. And also the problem there. Senior. We see dank proke. Okay. So we dank proke a. Okay. Sisi ya ni na ebejai. Sir, we dey nyame shira. Come on, do back friend dank Herbal tonic. Muni ma biyo. Minum pa na se na mtumi ni.
na na mutumi ndan so me nye bi no no o chale me taibo papa so sia na fight to care na so koko ya bi betena no so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se na so me hia dan fight to care aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ti e fifi ti asta te tele boy go Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi Ubenya bi wo Herbal shops and pharmacy shops are ewo man mu. Freyen ewo 0244017556 and 0266593330. FDA ajebye di nkratwe yi atu. Okay, ya kwa yanim ten na ya hwe we ye so pa Asem Mpe Nipa dia Santman Ghana man agya tum asisi sema po mentem me ho ase eno na de beda so pa Asem Mpe Nipa ya pene po masibire ye dia ma ho na ya bota ye kese ya asumdue sie yina be no asumdue bua no eno tina so pa Asem Mpe Nipa ye di edwuma ye otatatu bafu e babo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fom de wo ba no anya atrase panipa memo akwaba mejo suminia udin de say pacho me dey usu ansa Samuel usu ansa Samuel free hin na baye me free ebo ho ehoni ukrom ankasa na ho na ate na mete sese na ukrom ne he me free atwema mfensi ba bia ye ya apotoyo an ya apotoyo na waye bi pen me nso ya yedam me free hontem utu meto ntem Penipa wakusem ne se ade abeda so pa Asem Mpe Nipa se enko mo okay said me kan me din de Samuel usu ansa me chiatiefu nyina me mo bi adwo enwumre enwumre de ne boko mu a ne nso nya boko sa me nko ame afemo de me hwehwe me ba o hwehwe de me hwehwe me ma o mo ayira ne maira me hwehwe wo mu o mo yesei o mo ye mienu e ma mienu na mfie be du mienu ni sentin ze panyin no du mienu bikoshi ababa wa bi ye fra na Linda Nsa bebi no e teacher ni na o kira de wa Asem Islamic school nti mi bo ni di o ma no ne kira de ne head teacher Linda Nsa abebi o ofri he ofri offenso kokote okay hospital junction no so pe abansuru bi si ho ehonom na opapa ne o maami nyina na o mote good na mishia no e teacher ni said de me start am Asem na me kan no nti me ne no ehihye se ye be ware nti asetra na mu no oba ne be ma Asem na ye ne ehye ye de ase wa bra ye nko hu obusua ti enum na nyinsan edi kan bae ti ebae no na enyo saa afi na nanka ye behu ye ho na nyinsan bae ti enyina ya ante ho ase ti nyinsan ni mu no nyina no mehwe ehwe no even though na ye ntemate obekọ hospital baby obekọ bia no at least be ma so ne ne de meye kopim say Nyankopon so ye na somdwe mu nti enum na no na wasem san kwhwe me ba na emum na me pese me kofie ho nti me de masem nyina akodan adopsu de masem nyina akodan adopsu masem adopsu na emunyo dopsu abamu yi ene se me kofie ho no me hu ni se yentamte ye no onu obi ufro wo ho aha na me ma asem bi ana akoye be ma ba ko no se me besra mbehwe mba no na bia fam bi obefi se bia mesa ne oba na nya bibia ye ene ko basa nso a me ba nso wɔ ne nsɛm ti bi abɛma oba wɔ ne nsɛm na obɛsra no oba no bɛba abegya okwan akora ne bɛkɔ bi kɔ maame ni hɔ ebi a ɔkɔ tiatia no nti skasam de de ko gya dopsi a sɛ bi nhyehyɛ wɔ hɔ a umbɛma kwan amma kɔfa me ba na bim kakra na kyerɛ me san de ne kɔ ti na mpɛ sɛ yɛ asomdwe na me de ko gya dopsi fo ti enum na no na kyerɛ sɛ masan ne na hyia ma ye hyia yi mu no ɔno no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ sankanya wo a me ne wo ya nko no abɛhɛ da anya ne kun oh yes enam sɛ ni nti no ese be ma obeba na kwan bia no sɛ bibia na be ma no okuta baba akomienu ɔno nso fi sɛ obi de ba akomienu ane de ba ako satam ne wo ba ako nti emoa no timi nso obusa mase ehu sɛ menware
ti say on the tie ne tintin tie tie say the see bi anka mi ntwa so say bi asem ono na no kra ne free buy ka mi ntwa so ne yansa anka mom nam so okay men so me nware say bi mi so mi kuta ba ko no ka nya me pe no no say ntini say no ba be kan ware sem ka so ba ba ko na so ayi bibi ho nti me na makwhye onyin say no awo na onso na mo so na me so me aye born one as a man ti sa na tie dia mate wase yenka mom na sa mire mu no se yenka mom no na abrante no hye ho no wafiri ho ana se no kwasam se na wa mmehu se wafiri ho na wa mmehu se wafiri ho na chese yenka mom no waduane na abrante na bedi bia akọ ano de eduru ho asa na netie ode mfom so che me so me yes anya asem so me de na obi nsusu widi kakra ajo okay enti mete na se asem na oka na mete na se na samre nimu na ye be covid na covid mai which is 2019 asem na making so covid na nkasa about 2020 but 2019 and start here ti na me ko Dubai kwa so sata me ko fa decoders and sata yam phones ti me ba na me toto mpaboa ne no ma bre me ba no ene wo no a ti dan kra me second trip am ko Dubai ba na die in fact wa mama nko fie kra because no so onyimi ni se nkomo a yedi ndadada on tim nka bi na ofre me ka yen se metu kwan ti ma ba de na die me mani hu se obi ani ho ti me nko ba bi am ti ono so te stadium asem ka ne nyam o te stadium immigration house no te wo stadium ti okan no me so mete na se ntimi di ni ncha ba bo so me kra miensa ti me no kwa so ba da na nwumre no me ba dem di ka ba fie ansa na na de chi ya me di o mu no me koma o mu e na me no man so na me tuma amanfo wo dum ti me fra dum na no na che me ko se me di o mu no me koma o mu a e ma me ko di sa bo so me miensa na wo ne nchen ti enum no na covid enso so ba na che se yesi mu obi akura mpie da na che se waka wa aka ho ti me sika nyina in fact me de be 2-3 weeks na ton me no me wie say be me dem no me ko supply kura ono ana turbo amane ko jame eje me ka ko sisa na me ho ye sa time no ti covid ne ba ne me send me sika nyina ma me bro ni because o assure me say amam for send this kaba ti me send me de ne ba me nya me no ma pepepe lo and behold sa time me working capital nyina me ja kakra bi ofie nam no obey nyina ya akwan na me send this sika nyina ko ma bro ni sa covid ne kum me bro ni no se be se dai se o ko ni krom store no kra be pem na o mo ko nyina me no mu di nkomo se o mo ton no ma afro first na decoders ne yam phone se de mekan be say no ma afro na o se covid na yi bro ni film se dai ni 2 weeks na obey ka se o ntimi ne mentina bi se medwuma egu a sikan ko di bro ni ho na chiri no ko di bro ni no wa chiri se afa wunti bro ni nka no minti bro ni nka e no ba na so adwuma se ntontumi ne wuntina bi o ko tum verbatim ye dina ya e ma no binum sa no mote adwuma se ya ye kone ni Kitima Herbal Center enkwotwetwe nkomo ye emma Kitima ufi ha ye ne enkwotwetwe nkomo simadu so emra sisi a na Kitima Herbal Center medical ka atwo se papa emetumi adi ne ho adanse sanse katacha oba matiase no ye de oba bi ma no se onhwe no yade wa bra na ne kidney ababa wana honhono ne nipadua nyina na watwe mienu pepepepe Kitima se debi menye musika o na mmom mepesa ababa wana to no na hu enuru a mewo ampa Kitima ehwe maame no ma no to no enya asem ketwa na watwe mienu eno tisi ye kasa adansedie pa trodo pa yedi ede afo bi hu dia Kitima o minim de watumi aye dokota pani ewufia pani pa memo akwaba bibia boko de Nyankopon tumi ntio Kitima aso ye tesei Nyankopon adom bibia ye kama esedi esi amanfo bufa so ho bibia ye kama manfo bufa so Kitima ye kan nuru awu bio enuru pa de owo nuru ankasa ene de na won man matiefo ne mahwefo ye de Kitima de emre bia so tie nkan na ye ade de na mo aye infection ho asem de ye se nya ka if is infection ye yare a edi amanfo nya ane ye ban so ye be ka kire amanfo se infection ye yare a eduro enu aduro ni Ghana ha o ana na bibilem ha nyina if is infection ye moa enti se wo nya sa moa na duro a anu mama o mo anwu amfiri widie no a ase ntimi tu da na ye ka ni se no ebi nya wo da na woni se ya agro bi na ye di
na infection no so aye ka no ya ka kire Ghana fo nyina ne wiase nyina se infection ye yare a ye de wo aje se kitima Herbal Center nko na abeti sa asemwe wo adenti ne ye ka sa because infection ye yare a me pa cho akura kitikiti na infection oni be ma na ada o na so na nsu egu no anasa na sebe na si bon kan rashe egu no enya asem ketua Oforisuo obi pa nipa da sani ayawo na ba sa se so a oye obe ma ne be ma enam fashion nti ne be ma pie ketua bi sei atwekom ontumi ne oba na ada wo wiase ye kaya na manfo ne se ye di agro onte dada ontumi ne oba na ada bebre ne ba ya so ye kete esore kura kete sa azuetima ma na duro na ma mo ani nyina wu afini widi mama ne be ma na tuma apia ba enti misra wa wuti fie no emfa ni agro kura se mfa hyepa na hawa eno na wan hwe na se wo be ma no ya ka ho asem a kire se mfa hye no se ba wo so na wo kura no wakono de kura na ateko mfa hye se ba wo so yare e ba wo so a wo be ma timi foka ketu wa bi wo de kese pa na ba na so mfa hye no exam se ya ka kire se ni kwa se go treat no hospital ti no so onya treat pe afina na mo ani wuro awedi na abati se obi se moa no woni nam widiem na so wakon ana ye ka na abrewa bi na kokora wase aye no kura se kitima Herbal Center kasa asem no ezo Oforisuo papai ene na abrewa no omo yusu aduro na akopem se omo kowu mabra stay yare na ntime asientimentu na akọ obi fi a one ne ma ene ne yiri mu nyina infection aye omo ase brobro enti infection aye ka na nya yare ketua the infection na ade ba ko ehu kura ne se infection no se wo free o mema yom na se wo se wo gro ho a otimi ko tena ko todwem ama ko todwem nyina awe ma ne ka se no mpe no otimi ko tena wo na ase na wa hwe adunsifo ne abosoma wo wiase nyina be kino mo so ebi se wo ko duro ho no ma wo honam be ye hye enti so obi ka se wo ne honam aye hye a me pa jo na infection na ye ne sa me so ye number no ya di tudwa no 0246 0246 91 47 17 0246 91 47 17 eti misrawo sa yale no ade ba kokura wo ye ma ne ye hu kese kura ne se yale no wofuro no kotena wo ye ma Oforisuo otimi mo obi osa ebetena no so na wa hwa be ko doctor be ka kiro se acid no na asogu oye mama ekura ye bebiri utiranye ekura be fura ko mrim ahwe be ye operation na wono na se wo sa ko kidi no ho a ahwe akọ doctor be ka kiro se fa akọ na ye nyi fufuro na mfa hyem abra sa amwa no wo no oba na se wo kidi no afun kura na e de duro no ma wa ipacho obesa sole eti misrew se wo kuta sa ya lewe no mu bia tutu America bra kitima Herbal Center ensemo ya ye ken anya kitima Herbal Center onti sansem ni bida anu kwasem enti na sese no Nigeria photographer French fo nyina ba kitima Herbal Center ebeto duro no because omo hu se eduro na pie organa ha pie organa ha so ye kitima Herbal Center ye kan se no bia be ka se mire bia kitima Herbal Center ade no ba infection ko aduro no ho asem na woka no oni aduro bia na ane ye ka kire no se kidi ho asem pa ade ana se hepatitis B pa ade a o de oba beto ntia o de ntia no kra ne meto nkukwamu o de oba Oforisuo hospital sa hanum na meti sa asem nti me beto ntia wa ha Oforisuo de yenso entia no otu an ka se okoda wu otu entia abro so 2 weeks na oba nso so a wa si kasem no wa na beka sa di we atira me so ache me se mba beto ntia 2 weeks pepe yale no kwa me na me ka kire ye na wotwe mienu ye si ye duro tu America Oforisuo ye duro bi wo ho a hani ya amusi no duro yi se hani na da wo ye ma kwa na e ba no aye two no ya de duro no ma wa 3-4 days ese ni nyina firi ho nani firi na no ma wo be hu no wase no ebinom fura na wo ho posi ya che ni nyina be firi wase no ma be firi o ntohwe ni mu no na se wa ya se kra de abobo ye gini nyina firi ho no mama ye ka ne se obi nim se agro ne yedi o ba ne ye se wa ba beto ntia no me se hepatitis B no etimi mo obi chenchene nipa da se nipa o ti wiase o bo so wa fon wa ya kokora na abre wa fo so o be ko hospital doctor no go hu ya le kro brakiti ma Herbal Center me si nyankopon tumi nti wa ma ye nura enam sa amoa we num nyina se ye hepatitis B se ye infection se ye kidney se ye oxa se ye me si ekaka titru se obi se me bo wa eye TV ana se wa ben asma
asema wo ba me se Oforisuo ye de anka keke ne be ya ma wo ne be won keke enti mesrɛ kitima ya ba center ye mfa ya yaresa ni agro emre bia me ka kyerɛ wo me se ayaresa na ye sa no obi ba so obese nipa yare ba obi so ba so no obedi suo keke na wan hwe ya obatu sika atwene wakodi papa na wode usika kosa oyare na obekọ na yare no amfa ho na sa akoma yare me pacho how pa enti mesrɛ obi amfa na ni na me se ade ba ko me sa asra manfo ne se dia manfo ni asi agye infection na duro no ho ani kitima Herbal center ye nduro no ho no otobia na wo so dia dance ye pa akra manfo because amanfo yare pa na so omkonya duro no wo hin enipa ba bedwa na num se be ma ngu ya ne be ma ngu na so ko hwe Ghana mema pa mo mema aka nketo a omusu no Oforisuo ano odina nkasa enti mesira so ye be ma na so be ma afon ana so be ma ntimi mo adwuma maka kire se emoa no kwa na betima wurawura be ma mu ama be ma atima wu kojo to na oba na se mo pa da ni bi na so odi a e pa cha one the boys ni bi kan ho a e pa cha wo wie wasem kura boys no so na de he boys no me pa cha capsules na ano odina nkasa Oforisuo ano odina mema aduro na sa boys no mre bia me kam se ensa na obi be ka kire se wo mema aduro no Oforisuo na eye ntirimo adwuma enti se eye du papa ye mfa abrofuduro mfra na se suro kukura chi obi ade ma na so sorry me na me ka kire wo enti mesrawo ennam se kitima Herbal center ye wo nuro bebre wo hono ma Oforisuo etimi hu se aduro e betima ye poison ye wo nuro enkitinkiti bi na ase radio so no obeka ene ahwa na obi akofa na ode aye obi because ye wo nuro bi ti se ode se me kan anyime me ene enwado ahini mu ne ade ye keka bom a nipa cha kire ayi abonwoma enunti na yetime awridi ehunu se enuro we obetima anoma koyem abraboa wo yem obeku no but wo nipa dua betima tenase abraburo ni kura ntimi ntimi na Oforisuo me se aduro ya ye kan wasem no se buroni na nya ya enkasa America manfo abona baso na twenam se bibini de wonya ade ayemu ya mesrawo wo dia ne se oba beto aduro ni bi na se obeto aduro ni bi anakitima Herbal center ya de ebeka ne de yentumi kan na mmere ni nti no wo dia ne se obeba na oba beto aduro ni bi ya number na yesade tudwa no ya number na ye 0246 91 47 17 aya 0246 91 47 17 me dem asem ko wie no ye ba na obi ka kire se awo ensem me pa cho ebi ne ye ka kire no so o mo obi daadaw na wo infection na obi ko na ma wo dura me pa cho sika no ko to atwene because infection on timi nyimfiri ho infection su twa wo na wan hwe na se infection no kura etimi fam na se etimi enyinsen eba me pa cho wo behu na wakoyo nsuo ba wo behu ye be ka kire se wo ba na akwo no ye bosom ba eno na wan hwe ya akura na amfom yi enti eto oba ne yemu ana asai obi ya wo no pa ma onyini na so ne adwene nyina Oforisuo woni tirimo no 40 years no check ya best 5 years na adwene ma ye ha ni nyina ya gonorrhea symptoms enti gonorrhea de no ma edi wo enya wo asasi so no na so be ko hospital no enam se eni woduro nti no ye be ka kiro se emo bi abawe dim na so ye ntimi ka yare kura e wo so da enti ye serew se even kura no HIV na ayewa na Oforisuo HIV fo ne de me se omo salaya ankasa efise na chese doctor sahabu adron de unya no bi ko widie mu abo bia woni padua bia abo bia woni padua ni mu bia so owu but wo de wo te ase ebetumi asayin ya me na me ka kire HIV fo omo ba obo hu se omo konom broni o de se government de na o te no ho pepe mako na se ye drone go widie mu a Oforisuo wa hwe abeso le atu America doctor wa sayin ya de pen me ye ba ekura ye nya ekura nipa be se 9 ye enipa mako 9 o mako hwe ni mo widie ni me na me ka kire o mako ana HIV no ye ka si ye kan me pa cho abibi ti se ye si obi bibi ti se o de se ye kan se o san ono na nyini dani aponto ayi o de se afranto o ja se na eno ma bi ne ya bobo din ne de across nipa na nti wo ehunu dia o beka se ye kan ye di agro ye tumi sa HIV o de Oforisuo me se obi mra na o mato beti wo honsem me mpa dia ye di si o okay o ja se doctor o ke kan ka se preach na kwa ma for beto beti o asem pa so na me kan no asem pa na me kan no kitima Herbal center
Kitima Herbal Center me say Asem Mpe na make no e me mpe bet nso abeto no kukuo no tanyu me do ya mama suru me mpe bet ya abeto no kukuo mu me pe de abeto no afidie so won afidie so e na me hu so ye be ma oba o se sika wem e na me wi am de be ma ya na me charge o na me obeto ji a enkotin na say me twa obosu mi na otwimi na me say Oforisuo say aduro no gu nipa ne widie mu a otumu say mu apa ne widie mu mo ne wu enti wo mo pro widie mu gidigidi anyasem keto enti me srawo entra fie ene maka kiro say kidi na wo so a entra fie na say obi bi wa abrechira enka so wonko South Africa obeku asa betena ya omra kitima Herbal Center no bobo hu say de ye ka kitima chira kwa wo he ye chira kwa wo Kumasi Ebuakwa Methodist Church. Kumasi Ebuakwa Asromaso Methodist Church. Ehwa na Kitima Herbal Center wo. Ya ne trobu akodua school no ene di hwe anim. Se oduru wona se wani ayo ntotontoto na hu ba bia o di ane so wa fa number yi. 0246 91 47 17 0246 91 47 17 Police ya le bi aduro bi wa hanom a chete ye ba na se ye be ka se bi se obi ka se bi a ye bedwa anu mu esusu amanfo na na di yale no ba se sa yale we eye okrom hanom a ye nya obi amanensa Police se maka kiro se ye we enkura se ya na ye ma ye no ye nim se ye ba yale bi wa ya be sa because ye tin sem a ye tin radio so na ye nim se obi yale wa ha anasa yale bi aka but ye beduru ye na ehu say yes yale wa ha enti be srawo se wo yale bi ti se e bi a wakɔhye family planning o hwa moja entumi ma o ti ase o ne wo ba ma hia o bo hu nsuo no ntumi emma be srawo ni nyina tutu America bra Kitima Herbal Center enkotena ho ma yemfa sika nkɔ wo yem ansa na ye yuba na ba ye wa wo mre duro ho o ba Kitima Herbal Center o be nya be ma emma yemfa roba no nkɔhye o be memu ansa na wo ba na de duro no ma wa me so wo betima adwonso kama Oforisuo onum se ye obi ho no ma ye wo no wa dwonso sa anya se twolo bia o ye wo bi ho wa dwonso sa wale ko ntimi nwale bi be ma timi ye sa de no oba nso timi ye bra Kitima Herbal Center sa moa no nyina na ye sa no ma Oforisuo ye ma nipa nyina nte se ade a de moa yale bia abade o ba Kitima Herbal Center ye na betima ma oduro amu anu magu yam abrawungu eti na osa se aboa no kotena wo yam a ye baka kiro se osa utimu se wo yam yanso so benu mo osa duro bia enko aboa no kotena yam a na kotena sisi ma obechi mu sisi na akopem se obewu sisi yale bia no abenu ma aboa na enwe obeko dise Kitima aje se Kitima Herbal Center na se doctor ababa wo bi bai okay na se mo kan nyina se wanya no menses no okay na so intimi ntwa me kire no so baade a okay obaade ade do na de ma no okay ye wo se ebia menses no ebia se etwa 1 week na aburo so be se 2 weeks and never see a basa eno ye fibroid sentence no no ye fibroid sentence no it would more dry ni na bitim etwa ama ho ato no but etwa na ho nto e se onum fibroid doduro no e kopim se na fibroid no nso no ye hebafo no me de no se wo ba na sa aburo ba bia mentimi ya be ka kira ma akoye se giraba ensa ne ato aso e ya ma na hani ade ba bia duru bia no Oforisuo de fabra hani an bo no ba bia duru bia wo de fabra doctor de go kasa memem wo wonro Oforisuo ye se bia agro adepa ne ton ne enti wo de o so ba gi achinya o ba fabra Oforisuo na wo twimienu pepepe me se amanfo ho mu gu abosoro fie no obi bai pa me se adura obi de biale ne se wo infection keke ano ho hye no onim se obi na ato na du aso se na obi ana ato na du oba nam ka chen se infection na yo sa o di ase ye man Kitima nduro ni bi eno ano no ho ato no o di ase ye fe man ntu na Kitima Herbal Center de ba ko ye pese ye ka kiro se o ba gi adura nsuro ba ifu na se nsuro bosu ba bia ba ifu no kra wo fie no wo da fa kogu wo ya duro na be ya adwuma de ama o di ase enti Kitima Herbal Center ya asem na ye ka kiro no ye number no ye 0246 91 47 17 0246 91 47 17 Oforisuo ye de anu achi na se me ka kire nipa se oni aduro na otimi hwe oyonko nimu na otimi oyonko akọ be ana akodi pa e gine sika gu botom no sa de ne yale sa akodi pa
Ipacho one ya Yankupon Bubusa. Okay, yani Kitima Herbal Center. Ena etwetwem komono Kitima sedi usika sano wakasa akukuduru so esanse onimde wokan osan ewu nuru ano odene na ano hyepa Kitima Herbal Center wo say infection o ehani papa enya asem ketu akura kede yakwa yanim ten awrehosem o ya na awrehu o emanu binom omukuna adwuma sey a no peso mu dwane gya wo no no ya na ye de ya enua manu bi ha adwene o kada chenti sesie no usika no de koma abroni no a eloko ye nti oba ne so onware bi. Yes, chazemu ho na no obese covid by there meka na say nyame nko na bo me fom sabio ewiase amaya kase no kura bibire say Ghana kura boy fom na me ti be ma hwe ase a obefo so aso obesori an na fom de nti said na me ka no ka kire me say ontimi ne mentena biem no say ntini say inkuta adwuma bia satam na so no asan fa yinsem ko no makasa makotra no chai ana me na akoka bum 3-4 months ti na wa fa yinsem ti wono nko antimi hwe de ehye ne yafunum enhwe the firstborn no in fact hondo okay ma me te na ase ne say me sendi misika no na wasanka at least be ma minya be 2-3,000 bi but na I thought say oye adwuma abosom obeje ne kakra to wande oje kura no no ni sika na me no kakra bi na mi gya o me hono me so me de atwitwa me ho say 2 weeks no na me so me tam ni nyina almost 90,000 then am sending ni nyina akoma me broni enti ye hwe mu say de akoni no na wo say ekoye report e wo central te me ono kra ko gya me e wo central headquarters e me ekoye case no die case na akoye ye busa mu kakra hu say ye betumi aye case ama ma boa ya ma ada say interpol system or whatever ama Ghana embassy e wo ho no betumi a trace bibi kakra ma ye on say untimi entena se kura obi osika ira say uberura kakra say de ne ma bewura ha me hwem me ye ti ye kwan so mu gi ye case no mu so mu ma ye but akire no omu ho say be ye din be ni 2-3-4 days omu me ye hu say be ye din ti ye bedru fie na ni 2-3 days no so kan sa asem and I'm say okay then in fact na I'm so okay with sa na tie dia me no menya no aba san be hie mu biem enti uju salary a would just keep it you su sika no be ma de se be ye die ti pempem me kogro kakra won kran e wonu amamo na mfuo bi a metim no makasa for be 2-3 months e bi a common ne me kura nti de obenu obi adi wone akra no di na chese de wo kan kire se o kan sa no no aduane kura no ma wana dabi na minim se da chia ba bedru ba bi se yanka me videos bi as ata mo me fon so me to asante mo kra koma o mu be ye twa no lonka no ketwa no mulu onso lonka no so no ba ni mulu okay so mulu na me to 10 saade ne 10 koma oni akra no na de achi satam de onse me na ho biem na de achi na me bag ho a me fra kontum bag na me no ma wo ma na me de decoders gum koma nkrofo wadum ne me ntade kakra bi na wum na de achi o de mu no ene no ma wasoki ana me de ka ho achichire fra mu no ade hye sa me bag ni mu ana me book no de akoka akra ndi ankam de bai ma mu hu de ama odi ni nyina hye bag ni na me nim nti after some 2-3 days me ko hwa akra no na wakaja mse minyi mi bag in free ha na na wo de akoso no sinsa say ye ko na ne wa asem bi dada na yankun dia ba na meka no eti broni no sika na ade koma no se ka obedye nyoma no mi sika ashinti eno ano no me ka asem ba bi ano wo kira de no se obe school amre bi lendansa ba bi obe school abensa no de be school no na me ka ba bi ano wo kira de wa asem islamic se mo ba ka lendansa ba bi o mo madam ana mo nyina na ne kira de ho no ne Benz black ano de be school na me ka na o de ka na man ko school na o so afa form se bi wa na me kwa akra nti me kwa me di 2-3 days atam na me bi adwuma ketu bi nso ho ti me di sa days no mebre ti me kwa ada na satam oye na ne ho pa mfa nchem se ba bo bi di na ti me fa bus na adwo no me bo di aka bus na wo fa bus na na me fa no ni atwere hu ya twere hu oye na me nshira na che madan ka na ma no ti ono de ka ne be ko afekura no ma san akere ne ka onya licenses so ni nyina be ma de office
GBC bi at least and a free Asqua Stadium ko Islamic school Kumasi Polytechnic emunwa so and tida me ka chance Linda the odi ye media kai o mre bi me wakra o ka so afa me say bi ma mo ankofa bus ama me had the plane ticket and ma obesra me wo be kra me ka so ka kire me say wo hu mi pa nka wi asesa na o ma we die ka satam no mumu nyen nka wo be hu bi wai ti mi bono ma we mienu so kire no plane ticket na mi twama no satam no any bends na me dan ma no satam afi na si run light na abakra nche Kumasi kra na no so but na young boy no matobi ti mi ka yan on fa na ni musa ade no na oye me nko yi no ene say obi a me no nko ye say bi fiafo kra hu say mi ni wunche ya on say o mbebu sa bibi Linda ka jam so de ono ma na miemu nhwala wa na abetwe ade akọ to kan me yam hyem nam so ti me zip out me bi ezip no me ya say me no ma nam so wow me no ma wasoki ene emu amato aba na wukura na wuni a cheze mo no pomfa nche me anytime se me ntimi antobru ni de ene mato asante mo eno kura hodin wo but ebe kan na wo se me twe me bag ifri dem ho if you ofo nyina bepem na immigration house askwa mo amoto yesi ya no se bi mu hu se me ne Linda ne ho o ma hu ade crop poti enti e ma me free fi ho but na me nzu mi ntimi nkamasem okay na me twe me no ma na ba me bo we oba no boni bi na no otua wo so kana masam de se ya na me ka no akopim se bi adaachi bi a na ono so ate se ma ba na bi ono so afre na watimi di bi waka bibi na be me hu se na wo se me ye bibi se na wanka na ne dan kura na me ka se kai se me bo no ma mienu so because enye easy se bi be ma na dan ka ne bo adi se ama ba well na wo kana bi a na obetumi aka bibi da che na me so okay ti ade we am ye na ebo ne ma na menim onyoma wasoku ina wo di share bag nim ne mo no ese mo no ene me passport na say passport na kire ni nyina afọ nti me di report wo passport office enom se metimi ayisu nti ameno ne di aka me no memo nkran kakra ti na chese onkomra matwea o se mitufiri ho na mituye nti mu na na transfer ne call Islamic school na ewo Anloga junction we do any ahwe airport no em say custom for na on side right ohonom na che transfer ne call me call headmaster ne ho ekoye complaint che ne say me behwe me ma se de osi ye ne me mpesa ade no me behwe me ma na ade bia ntokobu okra be kono atwese kan so osi fia bi mu a sabi wanyanya kra nso so nyame adom na nkura ni sika de make say dobsu tie mi a madam hefa dobsu Kumasi Central headquarters madam kokko no ne one guy bi oba o mutanya no time so mbetie mi a misika de nyame adom na eko enso se me kwahwe me ma na aye issue o kwahwe o ma no yemfa hanwuram time a wonye me fufuro no satam na wasiw fom no ana satam na afekura no yahunyi nsen no for first 1 month no eno siw fom first one month no nti no kura no ebe ka masem ho se esa afe na wanyem fufuro wo ya me nko esa bi mo mfa nche me unye dua oba de unyi nsen no start se unyina oba fi ukunu obegugu so waka de ne so me kan de se udua buru a o se nyankopon to ni super guso me kan Linda ka kira me se enye ye no abenyina ebepie nanka me pass ma me kan be ma ne di na ni ebu nanka wo twa de wo ye no so ba de obeka bi ase wabo ni trimopo na afi nso na asem na to me foforo nya sa atom be 1 year atom within 3 weeks na emu and so still me kan bibia wo se won ti ase then na wasam sa ko kire mu kire Islamic head and fancy northern part of is it northern part of Ghana or no na head omo Islam I say Methodist schools the oye head okay not as in headmaster but your headmaster in our cluster no very good timiko Islamic omo kire am say omo office wo Islamic omo sorry kesi ye wo aboagye timiko ho ko kire mu kire headmaster and panyimpa no ene ne secretary no omo didi so ni nyina ama omo kura no me ko eno say na madam Linda kura in fact omo kan sem bibri betend ye me kan esa as omo asmo omo ne me kan ye na omo ka so mbe friend na kasa omo friend after 2 days omo se de again no kan no kan but o kira de se be ya ban adwuma omo ne hwe de ye no nti se de o kan no kan me so me mfa kwan a me fa so a me ma
abemu me report a me hu me matter satam de no wawo na nyinsen ne wo ho kakra se obe take 9 months okay and na me try say na nyanka bo mu bi na tenenta ka nyina no na ye wo ana no fi enom satam ni nyina de so wo hu se me ni hu to ono ana ye na ono ana ye na de wo hu se me ni hu in fact nanka chance wo ho de a kasa bi ene enye ya abema de odi tipima kakra kura bi nyama na but ono no me hunu se me ni hwe nti that should be o ma me hu se me ni hwe abreho enkomo yi ama me ho afo firi se ema no binom saa na bema adwuma se ya omoyo orofo se opeso otie sa enkomo se bi na peso otie the hottest program awumere kumase abonten so na peso otie Sompa ye programs ndia ye kan cho se risk and your decoder eno na benya nu Sompa no na risk and your decoder ye kan no eduru baabi no na se wo Sompa no da wana obekwa akopɛ no na eni ho eno ti so risk ane na se da one dia eni obenya no one na eno ti yempem marte kwa no mo ye decoder no eno mo bobo pan no na omo risk ane maye sa na tie dia ayi benya Sompa no kama ni a china gina faako ni pa yetumi achim ade ato eno nti yempe wo mo yenya wo mo a omo risk ane maye ne enwoma enkonkan pa Sompa e marketua papa eno nti ye risk ane na enwoma enkonkan Dank Natural Health Care Complex wo frew pachi number 2 ho na Dank odi ni dwuma Dank se men kan kire wo se ahotofi no title no yamfa ama no kwa eno nti no se opese utu yade ase na mpese yade enu bedi asie pa de a aje se Dank Natural Health Care Complex ena mekanfo nam de ama na anwumre o nyuro pa sa ena mfidie pa ye kan no Dank ewo mfidie papa wode hwehwe yade no de aduro no ode account na nyoma akonkan pachi number 2 oni City Life Hybrid School no ena ebo ho pe wodofo ye konia kotuo yade ase a ewo Dank Natural Health Complex ni afom kwan a ye mfre wa homa bu so 0244 017556 0244 017556 and 0266 593330 0266 593330 Dank Natural Health Care Complex and I make comfort nam the amount enye asem ketwa kra orofo yenko emfanko yenim ten enna yeko na yenimu a yeko no awreho papa enya asem ketwa kra yenko Tabita clinic se men kan kiro say diabetes ni prostate no infections dey atumda if we say wakware dare wo ho enya asem ketwa kra say diabetes prostate no and infections dia Tabita clinic se men kan kiro bra no bebo pa yade be na de ko Tabita clinic a wotumi tu ase no fa ma yade bibire biada ye fa ko da Tabita clinic na wo moye eye liver no na ho aka na kidney no ene ho aka na sisi yade bi ha wa adwene juru ba bia honam ye hono be ma ko nsie ne wotumi ye adwumo na nso so no kwamwana no mmere ntumi enyinsen oba eno na Tabita se brei na omiemia nkyere wani maw na nyoma enkonkan wo se prostate no ye free scan no na sabri wukuada ne yawa da bia no oba waso ya obeye na mom se prostate no ye free scan na ma wie na se woto aduro dia na ne watumia tobi na de akwa hwe ho ayade orofo exclusive treatment no be ya ma sa na massage no ya ma laboratory ni gina so ekwa abefa so abedidi na Tabita clinic se obebo apa home service no enso ye adwuma wo se men kan wo se wo ye adwuma efri juada kosi fiada anopan no so kosi enwumere no nan na ode ne dwuma de nyina ba wieye ubehu wo mu okumase ya ahodwo Daban Sindis Junction ewo kumase ho na be Tabita clinic enkra be hu onso nwane takwa de takwa Tabita clinic udi dwuma enya asem keto akora 0260 196219 0260196219 Tabita clinic ena mekanfo na me dia ma hie bia munsem doso bia se eni munsem edoso panipa yintio baby ana medru no mede masam koda head no omunso ne kan bia nyeye ti na wo se bitwa so o mano ne gu TV no so no ne kware no omu wo ha no na omu besra me wakra asamo yentio okay nti me kobo maame no papa nso so amane se de edru nie
omo so ka se omo no mba no be kasa but that time no crowd na o maame etiase me ka o maame tiase ya ne step mother na tete no tie no kwasam say ne step mother no na ode na ye maame an kasa ntimi hu ni nyina no ono ne ye nyina me ne nua mu nyina nim se ene maame do na ne maame pa ho okay anti beginning ne de me ka ne say ode sie me kakra dia see ode sie me no ho ne just snappy na ono no hu ne say ne maame no ha adwene wo no me bi ho ana ne step mother na atitin free no kra brem at the age of bare 5 or 70 ono ode na ne bibia ti me ko kire mu kire maame no ne papa o yire na ni oba no nso ni okay ti ma o ye ne ho ade pacho David no ye nti ho na nke ba bi si asem so nti maame no ne papa friend kan so ne be kasa o mu so ma kan bia wo se ne kina wo be ba ho no mu ne na kasa nso ma anti de ekusi ye aja still be ma de o tron tena konya ba ko so me na ma me ko ha na maame no di free na aka papa na ade asem ne nyina akotro no ekodai no na nsen na masem no ba bi pa me pese me de ko nti me transfer from car se me hwe me ma ne se me hwe mu kire se abrantie bi na abefa wo mu atu kwan one oba na amne ne wo ye no oba na amne ne wo ye ndi awo ne wo ye onya be nti abrantie bi a wabefa na atu kwan se ne yire ana se de yi eno no say ya abrochire aware ni bi sa na me ho no emom no mo ba o mo nante de se ntini se o mo ko Cape Coast nyina ko di be 3 days na o mo pese enkura na no eto mo anum se o mo papa no no se be o mo ko do immigration na embassy or whatever se be enkura no o ma no nkofom ti sometimes o mo ko di Cape Coast be 3 days ni nyina mom na minim ekopem se be Easter time no ye be celebrate Easter ya na me be Kumasi na me di pa akra wa akra in fact me ba me head down ko biom nkura na hwehwe nko an ma hwehwe abepem de ebe nyina me nko biom ti me tietie mu no na chaze papa no kura be wa ha ana abrante na be wa ha be osumi be enum ha one nkura ni nyina koba kama se be ya nkura no ano beto nanum emu won nkura mbe fa nkura no konkran picture mu hunu yi sa tam nyina na abrante ne wa ha bet nkura asem no omo kan omo yom se dada ba kono but minim se bia o papa o maame na be ma adamfo de ibi sa na me fa na dada ba no mama si ye betu ha nti wa start pack no makura na wo se ye be kwa akotena ha nti mama nkire wo sese nti na omo keka sa ba na ensisu mame and na minim se bia area ho na omo betu keke not knowing se na ye akontu ankasa ti Easter me ba se me be fo mu na o mapie me ba ya edan no obia ni edan a wotim e wa skwa se da na me ka no ti na wo se mko social welfare na adopsu ekobo mama ne me ko ka kire o mu no o mkra nso na o mu ni mu hwe nti o mu ka se me nkonkra ni school se wo tukura free day ni mu a wo se wo kire mba bia o de nkra na akotena ti me ko school ho nso so o mu se be 1 month ni madam emfa nkra ne ma ho kra ne me enu nyina ma ho nti na wo se msa akobo adopsu for na mane ti abrante ba akoye adwuma ho na o ka se nansen wa hwe ne status wo hu sa se wo motu kwan wo hwe ne background na to ono akra so nya akukuduru frɛ no na obusa ansa na ba bia we di ase wo status no so ye ni gan me ni gan na biem in fact as beginning o ka je say oni gan na your so country bay e be pem ne but nhwemu a ma ba bia ma ya akopem ne sa ida say obewo Canada na obewo UK because all them the teachers need to me apply to kwan pa yi for now ti sami no mo ka say o tu kwai wa mo wa mane minim ho hwe be pem ne wakodu wa ma wo ma no kura so amekra ankra me o de waka ko ha na asemu ye mami enu ho mami na ba tan bre pa o mo ano ma na wa wo bi wo baby foforo me nwu bi wo baby a enti nyame mfasa ama se wa anwu bi nkura ka wo mami enu ani ka me mami enu ani so unti wo mo nka kura me nti wo mo nka kura na mom no meka ne se wo koduru ye no boso me miensa achi anam se panyini no etimi yi mi number wo ma me phone so Satam nyina na me hwehwe amakọ immigration head office police headquarters ni nyina ndi Greater Accra me kwa Accra preko ha ma me kwa British Council but ni nyina no ma ye careful because o ma me ya aware say some young list mistake I dem kra na ma me ne beba am bia ka brand here na odi ni people abe ware wo mu no tinka brand here ni say ne say woni picture na ye de kira
ebi anka ne maame ne papa betu no fo say o make sure say nkura no one maame ne be kasa no amoma frɛ ne papa nti sa baabi a me nenam no bibia betimi esi but me ni abrante ne picture but me nim say na nkura ne picture ne nam no ye bom pɛ say beduru baabi o mu say UK o say Canada ho Sompa TV no ekichi Sompa nso so duru akiri ye do yire na picture to so kyerem exactly ti ko ba say bi obi ne be kasa wo ho cause abrante no de wontu no fo no na asem ba me no igusu hwehwe ya baabi a mewura bi onu din na me de ko hwehwe even though minim ni din but still minim ko amefa so ya no afi o man kakra ayi se ho de nka de be fa so kakra ma me so ne kwa na ekono no ya no afi o mo bemesu asem wasi efiri se papa yi se asem se ne wa wu bi mu ne ma mienu ani bemesu omna samwa so tini so bua no asem papa pepo anim ne ntoa yen komo no so pepo anim bemensu nyame ya adom abehu ma no wate nyame ya adom abehu na say okọ baby I seem say ha na mbe mo ageme e ka mo ageme baby abekuma head akọ legal aid for office kra ko chirim se bi omo bi a omo ya na akosisa na akra no nyo ho na atọ ame omo nka so omo ntimi nya ho hwe de na emum no de omo kan ekwa akosisa ho atọ wanhwe a move mbe ya ma obi a no ebe affecting kra no ekwa bi so no ka ho atọ nanso so broni kuro mo anhwe enkodam yi de be fiu omo wure be fi na da bia am kan kra tikuma se ya ma mete eyi brema heye timi di boso me miensa katache me enanwumire mentenyu ma biase na wonko ho wo yire no wo ye ne boni bi na otua wo kwa sharp sana hwe kwan ofa so eba wo yi wo baage hwe kwan ofa so ka kire wo wa bra wo disike koma broni no se muntumi no entena bi enam yensa so ada wo ye ne boni bi na otua wo so ka na se da se mu de na me ka no ba bi a me kwa kodura se ya na me ka no ekopem se Jesu ono nso abekasa beto ono no fi se me de na se mu nyina no o take lead na me maka ekire nti onguso mpanish me okay me ka me kodi nkra nyina no e mu ana control na me pe amfa you see but me nimsa me ko nyina me menso nti na me ko but me dia amfa ono dia amfa ti me bi kwa na me kirem me classmate we know say momo bi punish no tambi ase ya no asan lead na mso wala no so me ntisa na wa bi mi se ka udi kan kwa bruchira ka ba be fa maame no ne nkola no first Canada na in Eastern region document na me nim said na me ba radio ni nyina kan be ba ni diri wo even though ye jada because na connection say the city and so o stay to man there o se maame ne kan ho no ko support ne bem sabe ya akra no school ko be we ko adwuma we be hwe ni nyina na ndirim ewom even though said na ye njai sata mekanisa obia fi say ye nka mom bi but minim sa me dia hyemu dia se me koduru na tesa sa so omrade a sente sa na ho na menya ba afro na ware a se no dia nka me ware na mum na ndirim wa ni nyina o ta de bone che o ta de bone free se wo hwe emra muntemte ye no san e ka se nka mom na mo ka bom se nei oba no de apology letter anase call bi ba se wono a wafom fache na abetimi ya sacha okay me pesa meya obi a ase wo ahokyire bi mti na oba tu kwan na ase ehode ntimi nya meku ya asem na me bisa wo dia chepen wo de nemfom so free no pen na me se nei enkoda no nti se o de letter bi ba na ofre wa ka ba gino back omo idemi yasam refi omo national head teacher na American asem no da maka ma men kan sa o tumifu ka jam se oba we oba asasame abranti minimo da onne ka because ono so obi antwe na no fom da sabi onne president Islamic schools ni nyina onne president cluster of schools
say first time or no ni teacher ni be twena no awo fom oka chensa de na me behwe nkra na o yesa onya isa de no be so obeti bi ana obehu bi na wonim se bi o de ni panyi ka bi sa na calendar afa adesua bi um ti ma no ka jem se 3 days ta me heda nkohwe nkra no se ebi nsi bi se bi onya akra na wohunu nso a fa chem o so wo edmonyamfo pa ti me kra da me ko na nim nya o ka me ntrance na me ntimi ti di o kan de me nya mu gidi after 3 days me call sell na lenda yes adena na me call ko bo na mane no say wow sana ge we dia no for the first time hu bi da say teacher ni atwena no awo for hu bi da na islam kro mu no say bi o imam sakese o kan asem o fa na no no lenda nti on ya futu ad be mam say em kopim da bi ne ye kase ye kan abo ma me hwem hu ye o ge wi nti sa ma wie ya no nti lenda de me ami trim de ma bom trim po dada say entimi mumusi eni kwa aso say me manisi emom de akofa we nyina aba ne se nkura na abedi yentem no na ma we nyina aba empom ye be ma nka me mpe bahwa ka me kra se we nyina me ha me ho ka na dwe mete so mpa nyina se de ye na me ka me call legal aid mu kra che se hu nyia de me ntwa so ne wo mu amete nkura ne nka na be ma nso so na obi manu nche ya wani abere hwe mu for 8 good months me da so hwe me ma so nti se me mpe bahwa nka we nyina to atwa but ono na hwe hu ne se wani di nkura na chi nti tambia na odi adekro yew e fa nkura na ho di nkura na chi ene ebusumi bia kakra me dekọ se me di to baby adayi e bebo am ya me abrabo but udu nkura na koduru Nyankopon adom udu nkura na kodu ma mente me manka no so so asan ba ye issue foforo on se o hwa se meye boni bio se de ani o menso mintimi nka ma no ne ni se promasem na nka me mpo masem asaba na akro na be mo katachie na ye di nkomo no o kan bibi fam na mantini yi papa o kan se eduru baby ubapani no eyi wo number na nkomo no sizi ti na sa tam de o makuduru o manya be 3 months anti ada na me kutaka ketua bi a me ko ba bi a metimi de ko no petrus kan ko a ti na me frejo so na me wura tikrum kwa mo junction na me nya foreign call in fact na nya foreign call fa cham na o mu ha na me je number bi ma o mu anti me de ketua ni din na ya na panyin ma store no I think Sambelina ana Sambel panyin de Sambel na ketua de Sambelina nti me de mu ya sa Sambelina na me say wow ti ya nanam se ekuya no se dada na nam se Sambel nam se na Sambel we no se onie na wode phone no so market wa no ntimi ketwa no odidi no no so ade a o ye bia no onne me kasa phone so a no obuza se wuye bia na so odware kura na minim no mafre na omo Ghana no da na o zu ja hen to onim se de o ye bia no ne papa na ne ma me ye bi ti o no se Dawood who did here nam za me did here se me ni hwe no se me di mo nam se na baby a mo wo no mo wo hene no se ye wo fie nam se fa phone ne ma panyinem because atam nam ka me pense bi nkakra atie ntem nam se fa phone ne ma your sister akuya no se akuya agye mu ya se akuya agye na phone na kate then if free sa da no bepem ne na che se ma me no beji phone em se na wo piu se no room fufuro temza kra no nza phone kuto o mi aso na hu number no nti nanko anyini kakra bia say 12 years ko san ko copy number no wan copy and mini ameka kira sen kra no nyam kra say 1 month o mu hu mi a say bi o mu so tena enam sa sa de na me de hye o mu ho no week bia nam ko fa o mu wa ha no week bia ntim ko di nkran so busumi bia me ko hye nkran 2 years man tumu da se busumi bia so ma mehwe manda 2 years ni nyina nti doctor for nkra na mu ngasa how dey o star be no dey be masu be na da mu so you about say de no man tumu da nti o mu so aka o mu ho say 1 month na o mu hu mi a ma me na o mu start man pressure no you see nti ana to bo mi dia na man no ye me ya no but ono so tin sem bi say ya lenda na man ye ndese say me ya de ni obeye but me kan ne de but me kan ana mi bisa senti kobe 8 months nkra no nteme nka no se na osi ni o mote ho because me nim se de o mbesi aye especially ketwa no kreduru ba bi na aduane sem na o ma me ne me papa nka sa nti mi ni aduane bia on se aka ho tia na mbisa se but me nim se this time de was start kan se mi gu nkra ni tim
oba na tena da de wonim na no asem wonim ne tim asem wonim na kuma mu asem minim se Linda enya Linda waka akire nkra ne se me se me mfre wo mu biem nti wo mu nyae wo mu asem nti na mo papa won so wo mfre mu biem o se mu nyae mu asem nti e ma ne ha wo mu no ha ne pi ko dada so wo mfre biem de ya se nti na akoba ne sa na o ma wo mu hu se o ma tu kwan on se na dwene yan se mbefa ne konkran sometimes kra na me wo farm bi wo kona fish farm me be fa omu ko ho na omu na bush nim me sha da sabe bush ni bi be sensan omu nai ho bi ha be fa omu ko me village me krom me free fence na bi won so am be fa omu konkran so am de omu kompo ano ko ba bi a tall buildings ne wo me ka ko si se omu nim se omu afri Ghana omu de omu adwene mu no omu nim se Ghana na ba bi foforo ne asan abewura enti obetumi aka se o se dada kro o mesra mu biem mi minim se Linda waka sa asem na kire nkra no nti na ma say bi omo ma pressure biem ti mi sisters bi ho omo ya na omo tena fie wa ashtown afre omo nyina na omo akasa se bi a Ghana community no me den kran picture send wo mo e bi omo hu bibi se ya omo mo ame aha na omo hwehwe me ma me but okay na omo hwehwe me ma no e ma me e ya asefim sem na awrahu papa de ma no bi e ye wo Ghana no asefim omo ma awade kura afono ewo Ghana ha enya asem ketua ebi nhwe wo mma omesan wo mani ebi so do wo mma omopo mma asem omo ma me so omo papa no ehu wo mo yakọ computer so adwede emrazisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika dwane ne wanya otwedi mu sa no. Oh, Express Group Adarumenti, according to IF4, opese otu kwan kosuade Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a to anase visit in so Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor runabout Hwa Accra and so Omo Nation First Light Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Moa Humacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December.
Mami kakana me no mo hwe eyensa ye fa ni piase aba adwaman so piase ane piase yensa foforo kra a wode awio ne lekọ na afra wonim nsa no wode nubrane hahama na se egu yemu a de so pusu nunum na wate ne pampan no wate ne da ankasa wotimi de se bo adwabo bia se ansaden ewo ho na se wonom nso a ni hwa no ayeso nkokra tina wonni piase wo agure sa pepepe ene chemi na min chemi piase sa enye na ewo ba ahodo bia yeton nsandene ewo ho etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase fresa no mesi edidi sui 0557 758431 ana 0270258138 piase Chemi na min chemi numni nyansem wonto mani pa wonni mfie don wotwe ensasa apimfo nom FDA agedwedie nkrato yi atum efiji ka ba gose ense di nubrane habaya no a mani di mu ebi ni paso eye di ai paso asa do bi abo mo beji binwe paso abo mo beji binwe rana benu bio paso abrim pomo so mo beji binwe fifue maminti anafufue one more ipoye fue one papi paso paso inti fifue maminti anafufue one more ipoye fue one papi paso paso numni nyansem wonto mani pa wonya mfie du wotwe ensese apimfo nom hyene nso se FDA agedwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Okay, Asem kase papa wa fidie so wo hwe bema wo hwehwe ne mama mienu bra be hwe bema wo tinizuo we ni oba tai no panipa ne koba asa no oba na busuafo no wakobo mama ne makobo abusua na mane biem edi nka no me di kan ne me busuafo mpanimfo kɔ hɔ sentene se na adura ne bre ni asɔre mpanimfo kɔ hɔ nom ka asɔre mpanimfo me bra asɔre panyin to no nso bɔ na asɔre fo mpanimfo ni bi se ni nua ya atu ni yɛde kɔto ma me no papa nanim ɛna ni sister panyin nanim in fact dey di kan yɛkɔ na papa no se ɔno kora onim se ne ba no atukwan adeɛ bɛkyea me aba hɔ no ɛna wɔte se ne ba no atukwan ti dan kora ewura afie hɔ no na ɔno no eblem mi sa na ko same oyere ne nkora atukwan ne ntimu mie ne modi asie mi ti ɛno no kora no ɛyɛ oba ne papa na kyerɛ sɛ wo kokoro no wankra ama na mane na hɔ no ayɛ 50-50 na me mpɛsɛ ma gye papa na di na me san agye de bi sɛ ɔbɔ papa na mane a ka obetu ne fo sɛ no bɔ nkura ne papa amane fa o mo nkosa but Linda no nso musa so ɔbɔ ne papa amane a ne papa betu ne fo na wa amfentie ne ɔnam wa amane no te ne sister panyine wɔ fin so ɔno nso so no wa mo na mane yɛkɔ no store wɔ se wate sɛ Linda etu kan bɛ 3 days ni eto no nso so no wa mo na mane timia me san afa ho kɔ hɔ biem be ma wo hwɛ ne ba me san afa ho kɔ hɔ biem ba ko apart from some ne abusua ne kɔ no na me san akɔ ne mienu so te me nko ama kɔ mienu ansa na me san de bedom sompafo mo nso so anya me nyeje mu mo nso ne me akɔ hɔ asan akɔ papa no ene ne sister panyin ne hɔ tu hwɛ ma ya kɔ mpre na ne nunum so so still etie besi na abusua no pɛ so o kyerɛ sɛ ababa wa no mfrɛ kora na Linda emre bi a me kɔ hɔ me nko a me kɔ ba ko na ne sister ne se wa frɛ si wa mfrɛ wɔ no abet ni nua nketua bi wɔ hɔ me ka ne nua ne sister ne ma bi wɔ hɔ aha na omu ne me ma no omu yɛ nuafo bo makɔ yɛ nua adamfo na wɔpɛ omu asɛmpa nti na wa frɛ mo ne nkora ne mu makasa atamo akasa nti ɔno ade yɛ wa hu sɛ na yɛ Linda anti em so ɔno no ka sɛ ne akyire so frɛ bi ma obetu no fo ana ɔne ne bɛkasa ana me hu ne sɛ omu ane no omu okumase ade omu nyinaa ɔfrɛ ma nkora ne omu nyinaa akasa ba me agya me wo ba no na ɔde me nam saa kwan no so enti na kyerɛ also oba panini your friend say Sambelina on na wo no ho ano Sambelina na Sambel nso na wa ya ketwa ne Sambel na o madam amene so your friend say Linda Nsa bebio Linda Nsa bebio also UK and Canada sesi ya de akuremum ba ko
na enu ntina na mam kase oduo ma adwane na me maira se nka empo minim se UK no wo a wankra me de beta no mintimi nsini pinka se ode nkura adwane beta bepem ne sa country mi no so na ye nyina ete se teacher fo timi call dodo but me hu ne se ye UK sene Canada etu de ka wa sem nyina ne se akwantuo de ka wuntiam na ka emma ono umano ni nkomo kakra ka wa sem ano no nyesa masem nyina no no se konde nyankopon adom ne na nanom adaro mo makoduru a eye se bi ho ana mpese ohina wo no se me nso me kasa metumi akasa me manso so to Linda nkramam ba bi owo bia okay Linda de tene se wa de mintimi hwehwew sentini se ya anware emo meba ne bedi yentem ana nkura nso so unim se de siti menya be ma asa bi o onhwe ne ba ana menya be ma bo kro hwe ne ba o de Mexico ko all right but onhwe ne ma akira kwan but me ni mienu nyina no untimi mfam free me nsem se me hwehwe me ma no kura dos kura ase no musika sem say you know it ka me betena ha na jo san free nkra me di bosume nwotwe wa ha se me hwehwe me ma nko a enti make sure say obema me ne me ma akasa na abrante no nso so a ode omu koye na mu nyina mutu kwan aba omu no emom se me hwehwam kura ni ye pa e wo forma me kan forma se bi ya kan ni ti ase wo na me di be bibia na me de ho ade be bibia because ne wotime nka e wo mframa mu a wo na betumi aka cha Linda se madam me ba Ghana no ka chem se bi ya be ma no wa firim ana se bi ya be ma no nhwe nkura no enu nti na ma wunya akokoduru a se be ma na firi mu dia na be ma no nhwe nkura no dia se bi papa hwe akwa ni bia dia utimi te nkura no na do wo mko nkanya hwe but na no dia me kan ne dia me ye kire se bi na che me nya be ma me nhwe mba ana me nhwe me mba nti Linda na edi ntura kire wo be ma na busuafo mateze yese mo okuma se ye e bia na oba Ghana no yeso be Linda ni fu ne me de Linda ansa be bi o bema na busuya e bia nkura no oma oba Ghana no de nkura ne ba efie ba chia mo ti mu hu nkura ne bia makai se ne maami o se ne papa o se ne nua maamo ne nua mema mo ne mo bra no nkasa because nkura ne picture ni oba no nsu ni anya odi o machi ba efie hobi na mo ne mo nua ne nkasa na onhye oba no se o ma mente me manka ta ma mpesa me ti o munka bia o ma mente o munka anya sa asa bi se de bia me kan nyina Ghana fo ye bibifo ya ko Pentecost dem akosom no sabi ya san kire bibi ansa na yewura Pentecost dem meguso ahwe me ma na akopem se mati omunka na obe ma no mom na me de masem nyina be fa wo ho ti mesrew ti unsa free ho hye oba no wo hye ne pe obedi so because ne nkrata asem nyina ekuta wo fi se de mo kan no also first born did the same sambelo usu ansa sambele no usu ansa na we yesam ketwa ne yesambele okay panyine ne sambele no usu ansa enwumre hu wo mwani atete pa asemo phone so kra me ntimi hwe pictures o mu wo de o mbesra me ko choba ketwa ne pewufuo pa e ko choba sa na choba operator no kra record ne me nim se de no osisa nkwa ne nyina o phone so nyina me ntimi hwe ko bi chi wo ko na mo ne bebe ntimi hwe picture no me hwe a na asa e hye ne bre but enane da mbanse matena ho a ne hwe o mani kafra oyeja wodi na asma be da Sompa Asem Mpe Nipa abreho na entoma wi ankoto no obehu nkoda no ate na ye tetetu bafo ye boye ntaba mu ye kye aso enti asem saa na dwumadi we ye nhye sufa ye ma ebofo tene enene ko oba no abusuafo wo fen so de ebe ene kosie kokose chibe mu akwa aba obozo meje ozo moko ye kosi sei obozo emese nokre Asem Mpe Nipa se obi di na asem oba ha na obekana asem kire ya mpanifo esoma yen eme yedi asem na chi ye koyi hwehwemu nokre minimi nua be man ye di ani kire ofin so na ebra ekokodu ofin so no na mehwem time na nice abobe nondu ekobobe du ba ko edeko eti yedu ofin so no ye nua bai ofin so kokote aha ye nua be man o kasa no kire se ye nua ba no oba wotete no ana se wonne tena ye ema wonyini ya ansa na wobekira de no ye kone na so na ebre ekokodu ye na se ono no so o supermarket bia wote ho na se bibia no kama nti ekodu ye na me da me ho di
ɛde ɛkyerɛ no aha nti yɛde kyerɛ no no a mebɔ amaneɛ sɛ mefiri Sompa ana deɛ yɛnua bɛma yi kan yɛde mu amaneɛ nyinaa bɔɔ no ɔno so gye yɛfɛ so sɛ nokorɛ na ne ba no koraa no ayɛ ade a ɔka sɛ ɛnyɛ ne yɛ a na ɔboa na asɛm no siyɛ no bɛma yi atutu ne nan mu aba ne nan so abɛ complaini areporto akyɛ ne sɛ ne babaa no ɛde ɛyɛ bɛma yi ɛma ɛde atwane enti nkɔnhwɛ ne ma no to ɔno so bɛka no wante ana na ɔmo brada panyini bi ɛwɔ America enti ɔmo brada no na ɔbɛfrɛ no na wɔde asɛm no to n'anim na ɛbrɛ brada no bi kan ba hɔ first na wɔde asɛm no to n'anim no ne brada no ka kyɛn sɛ wɔnsi abɔtere na wɔne Linda ɛbɛkasa na baabi nkra no obiara no yɛnua bɛ mɛnya te ne nka nanso wɔhwɛ ne brada no wɔ America n'anim a ahwɛ n'anim ahwɛ a wɔnte Linda nka eti ɛbrɛ yɛnua bɛ mɛn ɛsan ba hɔ no ɔno deɛ wɔse deɛ yɛ ne ya sɛ Linda tu kwan ana ofiri Ghana ekoko pie ɛya sɛ UK o sɛ yɛ Canada o Linda mfrɛ ne da ɛso wɔne da tete Linda ɛbrɛ na Linda sua ɔtete ne ma ne kɔ school ansa na wɔbɛkyerɛ adeɛ Linda kɔ du sɛ Canada o sɛ UK o wɔn frɛ ne da eti bɛrima yɛ asɛm a wɔkan deɛ wabɔ na bɔna enti emom Sompa TV Sompa FM Asem Mpe Nipa yɛbɛtumi aboa ma bɛrima yi ne nsa ka ne ma deɛ a ɔno deɛ kwan da hɔ na emu ade na nkɔɔte Linda nkan deɛ a nkɔde nkra bɛma Linda sɛ Linda yi wakɔdu UK anasɛ Canada aburokyima mu na emom no bɛrima ɔne ne wɔ nkora no baabi a wɔ bia no fa anasɛ ma nkora no te bɛrima ne nka ɔbaa no maame yɔntai no yɛfiri ɔno fo so yɛante ana yɛsa kɔ bɛrima no ɔbaa no papa hɔ ɛwɔ kɔte hɔ yɛkɔ papa no yɛ obi a n'ani afi na ɔyare kakra yɛkɔto yɛ na sɛ wotimu sɛ ɔba koraa na obi yadeɛ deɛ ɛden eti ɔba yɛ nkyɛn ɛma me ne didi nkɔmmɔ ɔno so ne nsɛm ɔka nyinaa na sɛ Linda kɔɔyɛ no ɔnte ne nka na emom ne nana bi a ɔne ne te no ɔno no mom ɛna wɔte sɛ sɛ Linda akɔ pia brokyima mu ne nana ne mum frɛ Linda ɛmɔ ne di nkɔmmɔ na Linda kaa sɛ ɔntwɛn na abrokyire deɛ ɛnte sɛ Ghana ha nti ɔntwɛn ɔbɛfrɛ no ɛbrɛ a yɛnua bɛma yi so wɔkɔɔ hɔ anasɛ yɛ papa yi no Linda papa no ɛsɛ brɛ bɛma yi ba hɔ no nyinaa akyi no wɔnte ne ba ne nka eti ɔno so de nkra ɛyɛ sɛ ne nua no wɔ America no yɛnkɔ na enu sɛ yɛ ni bro nyanwie no ne nua bɛma no ɛwɔ abrokyire no de nkra bɛsi ne so ɛna ofo so ɛbrɛ a yɛbɛka anasɛ yɛnua bɛma yi yɛto yɛn sa afrɛ no mene papa ne bɔ nkɔmmɔ kakraa bi ɛbrɛ a yɛdi bro nyanwie yɛ nkɔmmɔ a wɔto de ma yɛ na ne deɛ bibi nti nimlɛ ne kɔ yɛntimi mmɔ voice nti Nyankopɔn yɛ adom a papa ne se ɛbrɛ a yɛba hɔ no ɔyale kɔda hospital eti yɛma no ɛnnɛ etu bɛ fiada sɛ ne ho tɔ no a ɔbɛsa ato nkra a yɛnua bɛma no wɔ ɛyɛ America brokyima mu no na ɔde nkra kɔma Linda na emom sɛ Linda amfa nkra no anasɛ wɔ ama bɛma yi ante ne nka ɔno agya no onim deɛ ɔbɛyɛ okay ɔno agya onim deɛ ɔbɛyɛ ɔno ɔba nso enim deɛ ɔbɛyɛ ɔno sonson konkron so enim deɛ ɔbɛyɛ nti katakyɛ kwa kɔma to yɛm ate we ene Sompa Asem Mpe Nipa no medika ka to se ntoma wo wi ankɔtɔ no ɛyɛ de ya behu kɔla no ate ɛno ti eduru baabi a yɛde awrɛho twetwetwa bi o eduru baabi nso a yɛde anigye enso etwetwetwa bi na ensa abadwa so a wɔmanfoɔ ɛkyereka so na wotu mirika kopɛ bi tɔ apontoɔ ani abadintoɔ no ayiyo no nyinaa no ɛyɛ paso bitters ɛno ɛda sabri abadwa so a ɔmanfoɔ etwitwitwa enya asɛm ketewa kora ɔrɔfoɔ paso bitters na abadwa so nya asɛm ketewa o ɛno ɛyɛ nsa ɛsai ɛyɛ duro na enya paso bitters ya kana menim sɛ nsa bi so ɛduro saa ɛno ti no sɛ wohwɛ nubra ɛne haban a omode aye paso bitters no a orofo wutwitwa bia ba wani no na etu yade enya asem keto akora paso bitters no ankasa no no mo he emu da moton hangover bia nimu enya asem keto a hwe ema no kora akọ afikyire na wonom paso bitters ya ye free flow said ade no si eba no eba kama pa orofo yenko pe paso bitters ni bi na yentwitwa bi yemu bobi na ye bobi sanu a ye betumi atebia di amaduane ayeye de enya asem keto akora eni nanu ni nansa ubun se wahyehyɛ nhyehyɛ ni firi him efiri paso bitters ena me kamfo nam dia ma orofo ba bi etonsa tunsa ewo kumasi kurupom hanyina eni okoke wa fam hode a paso bitters enya asem keto akora sesi ano omode ne nanenam ba ni ade orofo
from ba ya jibi wate if it is a paso bitters no say no ena kuma se mrantie omudo mani asiso a enya asenketwa na wo pe paso bitters won komo edi na wanya bi na so aton ateso mfa so a frɛ wa homa bu so 0533 770 490 0533 770 490 eye paso bitters odofo yekope bi yentwitwa bi yemobo bi na mo ayi papa wobo Herbal and Medical Research Center wo frɛ wobo Herbal and Medical Research Center say men kan tro say wono wo ba ya na odi mfidie no edoso na essence research no mo yene ntino hwehwehwe ba bia yade ne wo ene wo namu a onya no kwoche yade ne se twom a na odi aduru aka no edu papa wobo Herbal Research Center wo ado ato adumanu ono so fuma me dokono no ena edi enhwani modofo yenko hoi na yenkotue yade ase medical ka jo se mo adanse die trodo firi se me ko ho no omo miemia menkyere wom anya asem keto akora eye obo Herbal and Medical Research Center odofo yenko hoi yade bibire biada obetu ase na wode amaw na ahoto enso aba anya asem keto 0257 472 506 0257 472 506 Obo Herbal and Medical Research Center enya asem ketwa kwa piase leko eso efre o kasa piase leko no ninchiri ewo oboase o ene duduo mpa de ene odi Dom Peace Ventures ewo oboase a obenya duduo atopa enya asem ketwa kwa yetwitwa bi yebubobi ne atumi atibia di enya asem ketwa paabo ahoduo bia no okwa piase leko obenya bi na wato na de adi udwuma aponto ne abedi to no ene ayiyo no nyina no eye piase bitters leko ena mekan fo nam de ama he Food and Drug Authority ne staff press su di mayam se babia no piase leko yetumi eton he se de enubra no esi ewumu no etu yade ase o atokwo no su ewum enya asem ketwa wo no ma obetene nka de rofo ye piase leko no biato na ye ton ateso emfa so a ye mfrɛ wa homa we so 0557 758 431 0557 758 431 and 0270 250 138 0270 258 138 a piase leko yanko pebi na yemfa eni adwuma enya asem keto akra the nation's anchor ya nshira obi a wotie na onye obi akase apana sem na areho kakra amayafo na nso areho kakra bibi hye ne mu ndi ne man ya areho kakra ani mu de ne firi wode anka areho pa ya yebesiro ba ne babi wo bia se ne die ku aso nya ba akofo na wo nti ono agi tum so ne papa na wo ya onto ya obi a nkone na se papa betimi ne ma kasa de wo ye de ontimi yiro mo chima ne yi ese china bi nkura na kura nyi no mbaba bete ne esie pa na wo besa ye tamfo nti no brebi ese papa so brese wa wo ma na wo ba nso de oso famu ye bia na oso mtimi nya sa nti ase no okodu ko akọ para Quran de ntiase ne sa de ndie oba ne nhwe na o ma ne ntina ho ya ne ntia mka sa areho kakra no so ayete se ye papa wan try ndinane ya wo fam no ono ane pe ene wo fam ya me de bia meka se ono oba biti na woni sumaya ya ne wo baako ya ne nwumienu wo betena ase aka acho se bia na woni sumaya na minnim na baako be accident ko medima hu bi na me penisesi ya ye beko akoda se ye da ma na nyem no nye pna ne se ya pna ne se ye nyem ndi obewu ekozi se ne ho be chine no suban ya wo so de na dibia no wada nti wo twon ho abehunu kwakuna just first one na France say accident ne si ka na hwiase di hwiase aso obenyi nsen ye wa obefam nyina no o de fa ho ade se mi firiwe mu fia sa ba we de menene nto aso but to extent se wo beko na afi de masa aba wu mienu na ni nyina mu ntimi nye sa ba ne ho ade a me sa ba ma na ya na mu problem bebredi ano firi se utimi to aduane ma nkura mienu kura di a oba wo ne tie no omo ade ye fie die kakra no enhyeda nye ka bi a be ma be ka se enu ntimi no oba wo mienu ami ntimi ngoye da bia me ka me se ni ade mama omo tam se ne 1000 de ma papa be di adanse ane nkomom ye nyina ye tie bi wo se oba no kura timi tuna se bra ne a wo ba ko ka kire me se ba bia ade na adu ye nyina ka se ye twe a emmoaye ye nken humum ne wale sa walefo ne ye nto aso because akora ba ko no me kwa ha me oso be ma gitum se oso kwa how
adan na no mo bebe mo anwene sa awade no sa timi tena ase ya sa amene sukura na wudi dwana kakra wo nsem a wudi sika wo bubodi koma abruni it is also yi mu 50 million kra den tam ayo ye no wade kakra fie dia anka wo betimi na utimi yi wani ama ni nsa bie mbeto so means na nkomo bi wo ho se ye ho ade ndi oba no otini kam because no watena ase aka mfa oba amotene de mu ye okay ba sa ade na be hye na nimunyam no mpese obeye ebi afie ye ka bibi kire no ni nyina bi ye wani msem umu a oba de omo no sabita frache half ne yare o ndi wona ne tena o ma ne filisa ya de ketu abi sa na obehu no obeye ne 1000 times the amount no no aye okay wa asetinam ndi we ye mistake kasi a me nua be ma fefefe ye ya ebetima kase bedi oba ne trim dama ne ode be ye ne awo ye nyina ba sere oba no yate owuo de ente nkwa de eni nti na mpese megina pi akoka se ne oba na ye no sebe airtime na nkoji njam na ama ne nkura na kura na ese ne nsa nyanka emiri pem so no so kasa ba ne yete na nya ye be ka ne ye ka che ne ye nsuro bia but ye nua be manye correction na ekwan ba bie mu sa ohun se robesi atuna na mo ne nsere oba no se odan se bo nkura mo tu okura mo so mo se wo ye dan a ne dia won hwe no mo ne papa ne nkasa na asumdie mra minim se ye ka se watena buruchire ho to wanya ne sa na asumdie mra ya amno yenche chiefo ne afefo na asɛm ya dawe yina ya mema sɛbɛn pɛduasa ya ne ma ye first born ya wo ye ne ne ma na twetwe mpra ne wo ye o man fa nkura na nwane o man fa nkura na nwane disi ban me first born me ne na mo wa we abeka se me girlfriend na me yire no short ya se no ma men me twempra but o man fa nkura na nwane o man fa nkura na nkame ye etashi akaya bra za oba na kem otudwa so na na se no papa jata mjalita no pa edisi timi mu papa ka na medwane se papa jukura ne me eche aja no wu me vojo me mfa nko mpa chopi shiropi gwakuna tamu amukọ disi free mu amkọ kan asem no so ma outra na nchen se na ye ko transe no bebe mu ko mama konwa wo papa ne nchen papa nsu ni suro no enti e bra papa ni busa se ye ko so na me namfo so tachiri te papa ni busa se na hwan ne me be ani nsan ye no eso na te onja no se na ka che wa me sim pa jwan so na ma yemre we yem do pram enso papa ni mo mboa me okay a o shemi nkunan ma me ka se do time akra na yare o suma me be frame me no yi sika de ma me se me ne oba ni nyina fa akra na hospital ti se me dwane me ko to am na mu aka me won kwase mu ka wa na ko fa se ma sanete enti ofoshu ya babuse bisa me ba ye hu ne ntama nka ofoshu eno na sa u case na o chele bluebird no bluebird na me ko dwa me twi hu de gu awie wansa se ewia se na wo ankasa no ho na se sika ni wa na wo dwane sika wa wo ye bold kwa ku be ma ankasa no sika ni ho a na wa ye mere o ya no mo we kwaso no ye nwe ni ai shu no she no ye ni the way a emotion na sa no mo we tashi se wo fa ye nuanom mema na ye papa nom ai no mo ye adwuma mpanimfo a mo first born ana so mo ma bi wo ho mo ne ma ne wo ya wo mo anya oba ne ho ade a kire ya nsa no mo koyo oba no ade nipa bonini ene nipa bi wo a woni ni sanya ofo no ko accident enua be mo anya boni bia me me kan play onya mfom so bia emo madea akoso nipa oni ni sanye no ofo so hwe bema ufa oba woni nkaye oba woni sympathy ahumobro so okonya sa oba ni bia utwumu tan we hia atikweta fa so kwa nkaye mina me ka chiro ofo so oba woni nkaye woni ahumobro de oba yama ni bia won kai enye ne fe sanka enkudai amami ana opani omaya obaye one ne wuye so won kai bi kakra ana edumre bi wo yade bi wo kai se be me yade mane ne fa ti se de be me yi kan one ne ekoba satan de bi me ka sa se mo fosu me se wo ye be ma na to ne se sika wo ho na ukoba da ukam na obato na sanyoma ebo oni ne kwaye na owusu ne ti waka anim na oni ne kodidi na oni ne se fa tiri ma oboa tobo
Drume bi anka bema bia no sika wan ka oba one ne te no trane hwe ne drume bi anka Bo Richard kakra me hwe ade ka fra bon adwuma mu ba drume bi na wanyanya wan madan ya yimedi within by 1 week no ka o deliver na ka wakasa cha o yire o na ka ada konwam na hwade wo de leave no so a baya bia 1 month na bi sa fagina so say yimedi na hwe o yire ekwan odo be fa so ye good obehu se menkasa ma nyina do pani kan otu mira no wa kiresi ne nkomo de yatie ye di nkomo ye nim obi ka asema na ye ntura wu papa yi wo se ba bia Oforisuo kan ne ma kopo man den Aboagye man so no oba wo a na se be ka kire ne se oyira wo oyinani emfa no ho pato pani tieni nsema wo ka edume bi a ya na ye wo kasa bi se ene matie ba ko de ene edume bi a tie de o ka no papa yi kokose kia kofi ho okoye no anye bia no maame a wotete akwada no obo papa yi din se wa ba me ho so ne ne koye mebo a ekebia beka se akwasi febi odu a akwasi ti de waye ni nkrai na wonhwe wo mo fe okoye afe na brantie yi wo ba hwe wo ma kede sa kwa adu no ebebo ayi papa yi amanesa na Oforisuo ye kan se no abusuafo no so menyiwo mu ni kakra ne bra na wa broche ne maami because abroche no wo mumra na wo system na wo ho no Oforisuo se nyame ampata na papa yi so ohun ba bi o mo wo ne se oye no ma bi a ebe fete nkura ne maami ni nyina ti sa na te dia obabo o ma no akwada na okoye na o se akwada bi na otate ne kan ya di o mo pa che se kantra o mo de hye ne wo so no itu o mo nim ne bra na wo se o ne ba ma ne beka oba ne beka sa no itu o ma musa se na yen akwasi na oba mo se fense akwasi na Linda o kuro be na wo so itu o ma musa ya kokosa chiko ye ya ntimanka so ye de hye no o London and addition no Canada kwakuda che so di sisi oba na boma no me say oba na boma no na wo ya bra e bi kan Nyankopɔ be hye no moja nyira moja ye konkron no edibem anyira papa yi di ni suo asante ba ma nsu kwa wo papa yi su se na me so me ra wo Oforisuo enkoya mama ai su de nya su na no ye kekan ma me ma so su wa so ma me o me so ma me Oforisuo me se nkwada ma omo no papa asem obi a wotie bia nkwada ma no papa ka papa me na me ka cho na me ma no so no ma me no ka eti papa yi hwe de we ye wo si aka ne ma yasem edi nkwa na Linda papa yi wa yew wo de edi nkwa na wa yew ya wo de ne mesi asem we nkoma ma bi no sabem prejuasa aboa kokko wote ne ba odi meka guzo onu ko ya aboa aden na ma be makatachie enante hwe ne ma na ma bi jeja so dem bompa ye awurade mepebe o mema ne mu pe na be ma ne kwa ho kire mu pe na paba mu de nkura na dwane kwakuna miensa oba ne so nware ne bi ade na wo ke tasi Oforisuo hwe wodo ba se sabe ukoto so bi da ne so kura na wo sabu nkotodwe pa cha de ko wunyimi odo na nkasa de Nyankopɔ de ye odo no Oforisuo wudwene ho a wonte ase obi ba ne ho aye se me anka me wo boa bebe omo ye se omo kwa ne bu nkotodwe mo ebinto no eti de ba ma ye ya okọ ya sebe ona one na wo ba ko oba ne san ba ye no ba mai no oba no onta no no odo no na wo mpe no ba no odo no ko ye odo ne wo pe no no odo no ene ma ekoba se mienu no san beto so enka na bone no Oforisuo ye ntam anka ye wo ntam bebre yɛtete wɔ ma nketenkete nyɛ baako yɛ bɛfrɛ ma na abunu wo ya yɛ ma nketenkete Oforisuo hwɛ minu mi enu ade ayo ya sɛ baba nkokɔ nketenkete so hu enti anka wo de sɛbe bɛma wo sisu na wo ntem anka boa ɛwɔ kwan bi so ɔbɛma nya ne fort sɛ ɔno ɔbaa ne wo baako no fi ne sekyerɛ no na kyerɛ ɔbaa ne sa bɛtasi Oforisuo tasi yɛ ne ma bebre wo mo yɛ no ma yɛ hu ya
yes I go bunko to your patch ye hu ye nan fufu azun majano onko ye boa ye wi na fa cheni ye kopacha etashi etiba menjo ye bia nya the fault asi na mum ni papa ene wanya no na setem ofoso obabu ane na twempra but wonya ne ho ade na nso fa saade weni uda ade asem na okay offer saade we eni uda yakọ na ye ne Dr. KKB Herbal Center the youngest herbal doctor ewo Ashanti region metimi aka say Ghana kwa o na said the doctor we wo nwuro no saa na no den esu etitie onim komodi papa Dr. Efinshiapo afin komesa ya Oforisuo be ma eshi aya che no kwasem penizi unfu doso we je ni nyina so Dr. Who are you me dance pi say duro no wa o ya na wo numbi na ehye dido ya na de sese ni peduara Dr. Yambere no tino de na wo ma tiefo ne Oforisuo be ma Dr. KKB Herbal Center say de da ye nim ye ne ye veins expert eba entirimu adwuma de afiri utirimi besi wo na ase de ye de bibido kroji ene ye adwuma wo yaso ye uba Asante Mpe akumase ye wo soame municipal assembly hon ma wo de wo ba bisase wo ko ajadu fie wa e wo soame municipal assembly hon ma na soame me komo commercial bank wa e na okotema ye wo community 25 be dia kon last stop sa so na Accra ye wo Wager Old Barrier oko techima ye wo twimian kwanta ena afu mpota ba bibia e afu Kenya ase number 2 ye na mane ye 0557 34 60 0557 34 60 ena 020 36 46 111 ebiem 020 36 46 111 Oso say da na da Dr. KKB Herbal Center ye tumira ni ye kiresie ye de biara da ye de dansi die se de tie obade de nubra na ma ye de ye adwuma sa na ye de kire ena ye be ka ni wasema bo ni wa dansi die ofoso be ani ni ye nipadua ne kanea na da biara kase firi utimi be si wona se nipadua ne ntini nko ne kuramu ebi ne nam utiri mu ko wani ma emoja di ani na furu se ne ma ni tumu na de yi enti obi wo ye se etabesi na ni so ohwa de ohunu ni ye na ni so ye ni bisibisi kanea no ne na ndi babadua mu nso ni kwekwe ni so na ti omani enti na oblewa betimi anyina twa 80 years na odaso hunu de enen kra 8 years na space ko school de ya ne se obekusa ko hospital ni ye de seke papa wo mani ni ye mi se obekọ na doctor ni na okoye wani operation no mu space o space na ni ye ne ya ka oni ne mienu wan ni mabrofu do de ya papa nso o space e de ko papa wani ama no ye mi se ye se sekan card ya na hwehwe dwa ana ye sekan kan ni ana sekan twa de ma se kotwa beda ho kotwa beda wani ni so obehunu de bie ma na Oforisuo wo ye maami bia wo free Italy ba na nani ehunu de ye o de free Italy na ba ma so ye e wa sebe tema community 25 ena oba de adawro ma ye de nubra kroji e ma no no ani na timi atia ma na hunu de ye ntie na dance die Did you say me na ye me kusukusu before Herbal jab before me buy but me no me pindi he wo when you see like a clear kakra check before within week we are because say impino when you supra me to me did you say me yeah tiano probia ji se o ho mpena e pepa so okay Italy na ba sabi na nani onwura de kora na edi abibido kroji amani bia gu nani ni so amani bia no ma within 1 week aba wo dia dance se eyi mpi afa de waji ni do so posa dia ko na bro chiri papa yin so wo dia che sabi oba na sabi otimani ma me consultant ko na ne ba fe no wo fon so wo su omuni se ni da so ada asa ye de second cross akani na mani nu nwura de yie ena afa nyame adon 2 weeks papa oba review no ye nti na dasi de papa iba na odia dance se obade ni nananu no brakro ji adawro mantino anin ehunu ade ban kakran yente papa na dance die mra ewura harum straight no wani no bia me ka se ani no e kanea nti wo face day na wo ba no wo wura mu no na etewse ene a wo ba wo be wura harum straight no wani no ni hunu no etewse eye te first no master but then mi ba de na nyamani Fizde na wo ba hanu na enye ma okra. Okay, me okra me ba bi friend. Na me ka friend me to me kwa na so phone. Oh,
I'm telling Baba I'm from the hospital. Yeah, next year, yeah, check time and friends give me back. Ofoso be ma what team anim kra na me consult face there or back clinic on na ba friend ofoso wo so munim se ni da so asa opapa ni hu ade abiem so adanse die ka obade na nanum nu bra kroje aye die eye drop ya ye di tie ni kroje wa ya so ye ba bi biara wo tie me se bra kuma se so ame municipal assembly one man so ame me come for na man eye 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and a 020 36 46 111. First, you take papa is what dance. They say, "Oh, banana brand so and suddenly buy a so was swami ha." Oh, banana new kuna dia ni bra so and say, "No more ko baby na bra yes." Mum Dr. KKB Abasenta. As I don't call about they say within 1 week I will know about review. Yenti na numasem. The blind can see at Dr. KKB Herbal. Wow. Yes. Yes. Yeah. One doctor one okay. Yes. Yes. Oh, no be a many adum. Yes. Come call. Yes. I'm blessed that you are. The call fear for better than the team. Get the minutes pressure. Yes. I'm the chair. We do really good some addition. It's from inside of women. Yes. And she was yes to me. Yeah. But then, no quarrel about it. Wow. And say, I did a ton about it. Come on, the GP to make Jamie gonna to do it. It is said the Nina did you could do about the other room. I would about Dr. KKB Abasenta. You didn't black roach bedi. I'm a sabi way when I dear said the netiano. And my name saying that's was a baby Biara will be answered. Offer a bit with the donor man or audition who approach say a stroke, diabetes, to a sintini, a command book in Kuna take a canoa bread. Said, Uti for Joanna, what the pressure does, sugar does, one mabu, Messantini, this I won't say. Saying Akuri war symptoms of Kwane Konanimana assorti, be my Natiako, a woman's and some fibroid or messes in my year. For when in a bed day with Dr. KKB Herbal Center, your number be a 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and a 020 36 46 111 ebiem 020 36 46 111 First be makuma say ayewo swami asante manta ba bibiara wo e swami municipal assembly honoma ana swami meko wo de oba bisa se uko ajadu fie wa ajadu fie odehye na owo kuma se But baby biara wutie ye e was sentiment e kumase swami municipal assembly one ma techima e ye twimian kwanta te se won kranza akoma dan wanchi baby biara wo hwe ye wo techima e twimian kwanta afuni ni patam ya afu Kenya si number 2 tama e ye community 25 sana Accra e ye Weja old barrier anaka aswa old barrier ofoso de biara da sama de Dr. KKB sa ye kan se obo ade tie ase ne de eni kwase odasani biara e de yare ko go fi so spare parts ase African man must die with disease after the last 3 dies. About the Yanni the youngest doctor, Dr. KKB Herbal Center, Nindru Cancer, Savavano, who would go for a friend of Twan from Bramian Tonchi, I don't know, or no, and no chrono. Or for young Dr. KKB Herbal Center, Naya Debia, Yanfanco Dano, and then, or say, we need how dear, Yamfa Emrana Sway, Kakade, Yaquaco, Yanim ten ena ye ko akọ eya asem o eya asem kase o se papa yi ekokọ ba no se ewiase oba ye se wa anwu bie mu a ye musa se ne ma no ewo hene fa nyame mfa sa ma se papa yi wa anwu bie mu a ne ma no omo wo he na awrahu sem so makodi broni kuro mu no awurade nyankopɔ wɔntete na e different mami tia Of also be my medals na masan chiachi for bim na
papa ne ho yɛ me awerɛho papa na obi wɔ hɔ ɔbɛ kasa bi a bɛrima no nso bi a ohwɛ bi esu ne ban bi ɔda na de kyerɛ ɔbaa na ebetumi abasa no nti ɛna ma ɔbaa no nso si gyina yɛ sabɔfo so bɛrima yɛnka bibi ɛmaa no bi tirim ɔden papa ɛmaa no binom tirim ɔden ɛkuya wɔyɛ ɔbaa waka sɛ yi de na kyɛ sɛ woman no tirim ɔden ɔfo so bɛrima meyɛ ɔbaa nanso ɛmaa no bi wɔ hɔ a yɛn tirim ɔden hɛsɛ ɔbaa ne bɛrima akɔ sɛ yɛ bɛ wade ɔmo anwade obi kura mpo ɔne na wade ɔfo so bɛrima wɔne bɛrima na gyae koraa no ɔde nkɔla ne tetɛ bɛrima na ne yɛ anakyerɛ sɛ emogya de mogya I'm telling you nkɔla mfa ho sɛ ɔde na kɔdu broni kuro mu ɛso hwɛ yɔnkɔfo yɛ ne da wɔne wɔn papa ntɛm no asɛ ne wɔn susu abat nkɔla kae ade o nkɔla kae ade enti sɛ ne wɔne wɔn asɛ bi a ɔne wɔn okɔ akra ne adeɛ ɔmo bɛtena ne nkyɛn bɛdi akwama ne adeɛ kakra no ɔbɔ so bɛrima ɔbaa no ɔha ne ho kamene no a ɛho hia sɛ ɔde ne ebɛtetɛ bɛrima yi kanimu animu ya wɔnyi n'anim ne sɛ nkɔla no ɔmo wɔ ha se no fine wo hwɛ wo ma ebi ɔbɛ benefit from wɔn mo soso ɛho wɔ abrokyerɛ wɔn a wɔkɔ no but sɛ ɔfɔ so bɛrima wɔde ne tetɛ deɛ ɛmoa because bɛrima ɔfɔ so bɛrima ɔka asɛm bi na mehwɛ wɔ bi wɔ phone so wɔ anim wɔ menim sɛ ɔka na ɔde a adɔba kae a wɔsɛ ɛyɛ na yɛ ne sɛ ɔnkɔ baabi a wɔanya ne nteyɛ sɛ ɔmo wɔ country bi ɛne sɛ ɔnkɔ mbezi hɔ na ɔnkɔ bisa because yɛ bisa so ne yɛhwɛ na sɛ hɔ no wɔwɔ a ɛhɔ na wɔte ne yɛde ɔbɛba na sɛ ɔbɛtena hɔ anamotuo bebree sɛ si ama yi yɛfrɛ ne sɛ mepi abɔnten bɛrima bi afrɛ sɛ wɔyɛ IT expert ɛna ɔhwɛ adwumadie no enti sɛ aberanteɛ na sɛ numbers bi a ɔka sɛ nkora ne de frɛ no ne ade no sɛ in case ɔsa number na yɛn start from there yɛn pɛma no obehu baabi a ɔmo hyɛ enti uka sɛ de wadwan no ni baabi ɔtɔ betimi adwane akɔ akɔsi dabe yɛ ka kyerɛ no sɛ wɔne bɛrima ne ntɛm biribi si ya yɛn ka sɛ bi a bɛrima na yade ne enokura mpo na se twum ne sampa hyɛ so bi anim yɛnim de se relationship do for so bɛrima dan yɛ bɛkɔ atia baako the first say bi akɔ atia ɔno nkyɛ sɛ fa nkwadaa ne sie no ɔhwɛ nkwadaa ne yɛ na sɛdeɛ sɛ gya wabla na nkwadaa no ha sɛ nom no edebia ne besi kwan sɛ wasa wo de nkwadaa ne tetɛ no no omra Samuel kan asɛm bofo so bɛrima ɛyɛ na yɔnko fɛ da nkwadaa ma ne wɔn sentam no yɛ ne mu odu sɛ nkwadaa di emu adanse afresika akɔma mponsi awo de ne hyɛ akyire watem aseɛ me agya bi oti ase wɔmfa yɛ nni agorɔ yɛ ne noa enti sɛ ɔka sɛ bi a wo de nkwadaa ne tetɛ wɔn papa ɛna ebi akɔnya bɛn foforɔ bi anasɛ bɛrima foforɔ bi a wɔhwɛ no ebi abɛka sɛ bɛrima ne di wani wɔyɛ wusei no matter what nkwadaa no yɛ dan yɛ ne ma ne wɔ no enti ne papa ne mom na mɛsrɛ no so ɔte ase wɔse wɔnim baabi a ne ba no kola wo ba sɛ ne ba no nso no sɛ te saa sɛ deɛ papa no eka ne deɛ a na ne ba no so kwan bi so no nso no ɔnwene ma ne nkɔ akyire fo so bɛrima wobɛgya wakora hɔ amena kɔ ɛbɛ sɛ afe ne akyire na wontimi mfrɛ ne deɛ sɛ yɛsɛ bi ɔmo so no akola no abɔ na no because obi wɔ fo so bɛrima sɛ wɔsi so na sɛ bi ɔno na ɛtɔ aduane ma ne papa na sɛ ne maame a deɛ ɔbɛka ne yɛtie enti ɔkasa ma mo nka wɔ ya papa no so ntimi nka bibia enti ababaawa no sɛ baabi ɔwɔ bia no minim sɛ adeɛ wɔ sɛ yɛatɔdwa wɔ Sompa afidi kɛseɛ nso yi ɛbɛtrɛtrɛ de akɔ so wɔte yɛn ka bɛrima ne mpɛ sɛ ɔbɛtu anama ɔbɛtia wɔ ne nkwadaa no ɔnka sɛ ɔpɛ ne bɔne ɔnka sɛ bi ɔpɛ sɛ ɔdi ne bad na ɔpɛ sɛ ɔdi ne bad de akɔnua sɛ nyinaa wɔ hɔ a obetimi afa so de di ne bad. There are so many ways to kill a cat but ɔpɛ na asomdwe kwan so ɛna ɔde aba ase ntɔnyɛ bɛnyansafoɔ na wɔnhwɛ ho kwan ɔbɛfa so a ɔbɛrenge bɛrima na anasɛ mpo ɔbɛrenge yɛn na yɛtimi afa kwan bi so ayɛ dɛ asiesie wɔn ntɛm nkwadaa ne deɛ wɔyɛ dan a ɛyɛ bɛrima ne ma mogya ɔhwe no ɛnya de etimi yira na ɛne kwan bi so wɔ ne so aka so ɔbɛfofo so bɛrima mo ɔbaa ne nhwɛ ɛma ne nyansa ɛno akasɛ bia mehu yanka basa na yɛ nkwasiafoɔ kasofo so bɛma bɛnyansafoɔ yɛ bu ne bɛyɛ nka na asɛm de ma no asia ɛno tia ka kyerɛ sister Linda na busuafoɔ no sɛ asɛm yi ɔmo yɛ ɔmo firi mu a ɛnyɛ yie ɛna empo Linda no ankasa koraa no sɛ biaku sɛ bianyado sɛ enkwada yi sɛ nya brantie ɛma ɛne wɔ mu a ɛno so wɔnka mientie ɛfiri sɛ oba wonyem enenim ne kunu saa na me de metumi aka no na anwumre se enye papa yi aye ne ne di nkomu yi ne ma ne nkoda yi a onka mientie
papa wonye na adwene se nkoda no mo bagano ne mum manente ne manka eya simple telephone call adede nko a ade benesi wo se kire jamasi ama atwene ya na Linda eno ti ya besre Ghana fo wa control either se Canada na se UK yonim Linda bia ommo na battery kanche se nkoda ne papa epene ma no enne keke etie ya asem nyina no se papa yi enya ne ma no ene omudi nkomo a Sompa Asem Mpe Nipa ya wie se wonya ekwan ne ma no edi nkomo a ma ho se producer kasa popoye bi aba na popoye bi aba Nyankopon ani kwakum popoye bi aba sisa enumre ya ye kasa no ya Sompa Asem Mpe Nipa yemfa no ma bi nwada kakransa okay nkwa no makasa o se mkasem bi mesi moje dibem anyira okay ti no ma bi sisa enyoma be sisa no ma bi sisa de kwakum di ka tro se entoma owia nkoto sa ti no ma bi sisa na papa no nka na kuma ntuo no yemfa wenhwim ekina ababa wa okoku wait no Asem Mpe Nipa ye de naba Kuwait Iraq ya baby entokwa won Iraq ababedu Asem Mpe Nipa ye de nabedu tinyame ya domo kina mobeti ababa wa nka wa fidi so enya asem ketwa ya asemu eno ti abrante won kana komanto ne yem sede mpopoye no si aba no avuzo Asem Mpe Nipa so Asem Mpe Nipa so mpati asemu nyankopon adom ye ne wo asemu ye kan ye yo mpopoye no si form mesi nyankopon di achi nyankopon me ye no ma bi ochina ye ko Iraq ye de ababa wa na ba ye di ka hye mo ansa na ye ko ahomegiem ye di ababa wa no firi baby ye tututu no utu kwai baby bomb kikim we de kra ye adwuma 05513131 05513131 05483131 na yenko di nkomo ababa wa Linda de wuye obi ase enye ukuna adwuma se ye na miensa unu aduane a wo ma no okoto mo ba so ade akohye ne bag asemu hello Jamadu majo su eburu katache baby afrefre udi Sagati Jamadu Yenti o branchen kakra na edan ho kakra Ese obi de bi ni sa no kan ko na ho sa fere so pa ba ni so ha tire so ni jam ko ba ha ni so ba yaro hello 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 05513131 0548 hello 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 ofo baby afrefre udin e ba try studio okay kejeji ofo ni ye brada no kan wuti mu se enkola no ye ka asem eni adanse e twa asem bi e de adanse wuti se papa no na namba no eti pa nemu oba na ye na agin se ontete de man be ten enkola no kan tina wo ye se jere so ba ba bi obi ano e na usa asem no nkasa wo ma na se enkola no nka e kan se moja enyira ye sre pa busano ndi so fama ye okay ye sre baba wa Linda no hello hello edro nyumre nhoma di mani o hello baby afrefre udin frefre yenti o katachi bacho bana ni ni pen kala na ka dan kanya Osei bana ni kama na ni jini because ni jini sa bacha na bana shiro ni chia bana we it's very close to the no okay also adwen kire no hello hello baby afrefre udin katachi hello baby afrefre udin yeti o good evening majo so yanko ye ni mebre no kaga film ozo no okay ya be ma no abra nyama no mombo anu ai yo no an yegusu aye ho adwuma hello yenti o katachi
Hello. Baby, I'm free with the young queen. Yeah, I was a former Majo. Ya do so brew. I'm a patch of the Catholic Pichima. Yet you. I'm on common with you, you know. Yet you, Yanko, Dinkomo. My pa, are you my papa? My papa won't pass to Madame. Yo. Hello. Hello. Baby, I'm free with the. Could you speak me? Could you yet you remember an army pa? Obawi, or my dinner with the friend, or my main cassette. I deal with it, Asem. Papa, the papa just here, what did I say? About the bagan and about an boy. Master, say, what big teacher say, I can't teach students to know over for that. Mother, I can't teach you some smart. Set a better with him, who does as our better. Could you have a we are dying here, Papa Bomb. What better one? What do you want about? Oh, yeah, money, ye, we at home, popular class starting and I'm quite sure. Producers, he did work and Asem Mpe. Hello. Could you speak to see at Apia Betty go Bearman? Hello. I brought you an answer. Could you speak to hello. Hello. Baby, I'm free with you. That's a few offenses. Yet you offense was something you can about be a friend lender. I wouldn't call that. Unino. Hello. Oh. Come here from come you. Me here offense from come we. I ask them. Hello. Hello. Okay, Breno ayebe enunti no ye be catch ya hwefo ne atiefo nyina se asemi ye nyaye ye be suma twen akwo se bete wo kira ye de komo foforo brew ababa wa musi honi de Iraq ye honna tokwasisi ye mtototo bombo no abenya ni kura koye adwuma ne akomapa ye so wo ha na kikim ye ja to be foforo nyame ya doma baba wa na baba duru Ghana enunti obeba fidie so we ene Sompa Asem Mpe Nipa ba for ye boy ntabam yakofa baba wa no ba ma mitia nkola no so beba o nkola no beba no doubt nkola no beba ayi kwase o so bema ente ho ababa wa no yenya no UK oh na se maka cho se to o yankoto no UK nti nyame adoma Sompa Asem Mpe Nipa no tuo na de obeba ye fancy ase no mo ansa Samuel ne kan ye amukoti ni kube Benjamin oduru ye na ja Samuel gira kube na se odini tuo no no se ja misi aboso de be ka ho tuo na do beba otutuo ni ba wa mu na beba ebe fracture ovoso be ma ye da nyame Asem Mpe Nipa dwumadie ni ye hwa moda oguso a ehira ye nti ye da tiefo nso ne ahwefo aso mo fresh so mbetimi ahwe no maboa ye no na se opese oni edi nkomo wo ha wa manne watete obi didi asem a ye kan bi ebi adiw e ma ne bi wo wa yetirimu odin ma menka me yoba nso etasisi mesraw empna twemu awade mu ha obi abayade mu ede bensa asesem na manso twe aba ho an obi chinchim nsaje ojapade Asem Mpe Nipa dwumadi ma no ye 0243 58 another 58 78 0243 585878 0243 58 5878 and now 0552 09 55 93 0552 09 55 93 0552 09 55 93 bia befre bia no ye beche wo so na anomanye mpatase e wona desert storm obutu a wo se wo tie dwumedie no hwe desert wo se ada wanhwe Asem Mpe Nipa no wente se demu ni nyina onjare ye na no ho tete ni nti desert ye da se papa pa ebusuafo nyina